na ubetwa eno tie busa said de wu beguo no di gu asase paso de wu guo no odi begu enkasemu ana de wu guo no eba befifi ebo so said ye tro no eti eka no eno ti se wu dua abano na so kwa kodua no nkonso ana enkasemu dia se abano efifi a ebemia no emia no ani nyina ebetwa agu orofo eduru baabi na se wai wadwene se wo bedua no wa botan so a abre befifi no entumi enkofom na akwa akonya taproot ama abano atumi ayeye ena futu ameka kiro dede bi se de wu dua no na betwa dia na meka kiro se dua na asase papa so na de beya ubenya mfaso ewo so daachi ankwa amabi orofo eduru baabi abafai wonim se wo yi oni o na onim seneto na woye no orofo de wu guo no eno na wo betwa no enne anwumre eno tini ye ka kiro se ye de ba wiase asetrem ene na brabom pa dia eduru baabi abo abrabopa ne duru baabi ne wa mo abrabopa kama betua wo so ka orofo maami bi ema ne ba egu ababi na abano ankwanko wie akoda no yie na abra wonyini ye no woni ne maami nya trouble woni ne maami enya asem keto akra adentia efiri se wa abra akoda no gi emfie edu enson no okodi agro bi na nya nkoda agro ma ne kofa anyinsen ne maame ne ye na adwene se da bi ne ba ne kosuku nto betu nyinsen na gu ama akoda no de ugu obetwa ne sa yonti akoda ne nyini ya wonya adwuma papa bi ye ya wonya awade papa bi koye no eduru babi no na akoda no enya wo ema no de nani kosu ne maame so a enya asem keto akora orofo de ogu ye no na wo twaw eno ti ene se wo no obi wa adwumam se wo no obi eye business na wo ya wa adwene se wo betwitwa ne nantini eduru babi a obekeka ne ho nsem a fine yayi na di wokro na ka hunu se ebre nyankwa akire na dwantu ye die ede ya ye beto nwoma de ugo so betwa mehu obi a wakeka obi wonsam na yaje kai ede amano na kaya yaje ma no na chesese wono na ebe ya droba na watwi kai no eya brantia ne yeye papa efrise ka wona no no ne maame entam aye kama na washa brantia ne boso obeto kai no de amano no odi so wode se ayoyo na eduru baabi a wode maaso pe kakra bra no wo yade no abrantie ne sesi a obeye de ma ka wona nani so yie pa ne sa yonti ogina so agye ka no efiri de hye ne bo a woto ma no nsem orofo de wugu betwa ani nanu ani nansa knan enkra kwa so onne kro no wato nananom ensiedo orofo tie na nwumire meka cho se yenua bapa yemmo abrabo konkron yemmo abrabo a enkonkotia wobi na sabia kusabia nyado nanu aduano entumi emmono orofo de wugu betwa eno tie ka kire odede bi se adie bi ebekwa akoya abrabo bi ebekwa akoya na ntintwitwa adie bi ebeya abrabo bi ebekwa akomo obi eseye aba adie bi ebekwa akotwa obi na ntini amwa akowie baabi basa orofo ka hunu se beturu baabi no osubenya ho asotwe orofo de wugu twa anano ada asem bi esi ya ma brantie bi twa ne yiriti no ni don hwene ba miensa kro no so numaduro de to ananom so edo watwa eno tian kanche odede bi se adie bia obeye no abrabom wiase asetenam na ebetia wunua amana ye ne kraya adie bia obeye de atia wunua amana no aduane abono adie bia obeye ama atia wunua amampo enam so amana wade aguo orofo ka hunu se daachi ankwa mabino sanye wo kura na betumi atia wa sefo ni bi de uguo utwa eno te na afutu amede ma odede bi se
Yanhwe wiase asetram animu abrabo ye na yanto ya no nareka wabra ye behu obi asem se saa yobam na se yehu na yebu na nichie se yasote ne yamaya no ankoka odofo me wo gidie kese se krupo twedi apoba se ya dombo wiase no wo ho kwan se wo hyira wo eno te hwe ne gu abapa e wo wiase asetram na brabom hwe ne gu abapa e wo abrabo a wo bom na se saa yobam wo se Nyankopon etumi hyira wo eye me modofo pa se Yaw Aboagye Oforisuo ne ntin Oforisuo the nation's anchor ya already Nyankopon hyira wo futu sema nanso wo de aba awonhye onipa bi ada bi ada wo tie dwumadie awrade nya wo nyina akase emfa emaye eja se wo dweso tompaboa awrade nhyira no na onhyira senior contractor Kofi Job oni Mr. Yabu ababi omo bia granny say ya menchia wo ma no nti mechia no baby obia okay na machia ella ne sister Fia ne Silas okay ya ni onipa guo bia wotwa ewo abrabo ne asetena mundini ayeka cho dasane bia ne se ewo abrabo mu no ye dua papa na wotwa wo de sedie atwa so onipa bia nim se ne wo dua no obetwa ankofira kuma pam ne bedua ankofiri trimupo papa mu ne bedua ankofiri susuye papa mu no bedua na daachi bi ekoba se wotwa ne papa mu na dia asumdie abre ne kra ebre bi na akura bi ne papa akwa afuom na papa na do afuo pole enan na ne mane yedu ana o ma obi a lie se ebia afuo baako bia wampo bia una wudua mu aburo na yesa aburo ne ma won na obaako ye ni hafo enti no yesa waburo sa wapon edi aburo ade ma na otimisa edunum aduonu no de agubon baako misa be ya aburo na yasa ma ne besa na wode na dwuma akọ awiye awe no ye nsa sesi ana asa ne abo abaso esi ana asa ne abo na baso aferi ye omode sa adua afuo ni wie na ne wura fi se wagu ne be fifi aferi ye ko ba se mfifi ne se ye nhwa aburo na ne de etimi ba de se betafrache fuye aba ebon ba ko na aburo timi piem 20 na aburo nso dua ne sa aya enyini efri se onya ne ho twabre enti akoba se aburo ni nyini no no nko ane de na aso ne manketengeti sito ene ne yekeka ho na we na omu kwa afuoma papa ne mfa aduane nko na wabogya funuma na wasoma obi aso onko na afuonim na onkotwa na aburo ni bi metoto na akura yi ko no obetwa ne de edugura sito bi okura si huntu pe enti oba wonya bi nto no awe ekom ni sunsa na ode do awe na ne papa ne bo odwa no mu nyina atena ase bere obi atoto na aburo aben obi ayi miensa guo enan guo no no de no hwa na awra ho kabra ne ti aburo yi ho no wosugu ni yam obi aso mo no ena ne papa buza na ada na wusuyi se wuye ni yank wani mante na wudua no firi se wo hame wudua no firi se wo pentama kwa agya wo bia ene omohwegu ni yiye no ena aduane wo ho omudi bie no afi obi ha buro wu betwa e de agu apaso na biredu se ye to abura watutu di aton no na ade betua office na ne ogu awimpo no sitomi enu pe ne sisi ho na ne odi betua fees afi na adane ne bayisu ti papa nde ka chance ade a onipa gu abrabom bia wudwa eni se wugu ade a ye gu ade pa ne ba se wutwa watwa ade papa ye gina we so de a ye afutuo de amakwa abnane a woti enese usole ya woji ngofo yire no mbo so ufiri sa ye smart oba shekawa watime di nkoma convince ya ni kuna tu kwan ya woni handi wa convince no a sabi ni kunu ni sikandi wa convince no a ni kunu ni huni ndi afa ekiri abone tode onim se wawie ena oware ye no nze suko no mabi na efa ayire emane ha eye ne ugu ye no bra na aye young na wo dress kama na wo skin efe no ne ma ugu ye no enne no na abeto aboboa no edu nya kama fo ebedi unya na ebedi wachi saa ababa wasiso gofu okunu no monko na wota Shanenzu yese bere bi beba unsu benya wonko a wode obi beba ho eba ne se mane ha ofiri se ebra na wonwale ye no de ya afoforo
uhunu ne saade a esia enye haw esia eme haw unko ho mpaibɔ umedi ho yaw ni onipa wuguo no ewa abrabɔ mu na dansebo a eno ana wo betwa wa wo da adwuma no yɛde nkɔfo sika ma na wo tete ho e on se na de oguso ye wani age eye wo sere ebira bi beba obi nso beba bedi wo so de saa bi ye wo a ya mem kwabtini suo nkokompreni men konkonko ye se yenye meeting bi ne yanka bi mawo se de ode ya afoforo no eho aba enene ugusu a utwa mate ni enana wudi mate o wo ya no abobɔ kakra bossa na no bɔtɔ da ho ba bi abema wo no bɔtɔ mienu wo ho no wapoma de ahye ho no wadan de aka amadraba wabɔ ho wonim ni po fa ne kwa azu ndi no asa ate wo de de amadi da bi abekɔ fie no uwo sika che wo driver mema awura mfise nya mate na abedi akɔ awiye nyame ya adom abegye lances na wa wuntimi mpai ensa drive ndu so bekɔ akɔfo obi obedi mate ya ugu ye no ubetwa ne kama dwene ho na moa okyekye ni yede nkɔfo mama abegya wo wo de wo na aba ma mu adini nti no enkura mu mesua de amra magye sabe nkyekye no wo wi wo mu nyina problem ni wo kosudi na ma awra mfisa wo nso ba be ko school eye den anya wo na abekire wo ba de na na akire na de mpa classes na wa mpa jo free classes obekɔ GHS ofiri wo obekɔ SS untimi nyae nkɔkyerɛ wo ba na de ba bi obekɔ bia university obekɔ bi ana mebo amane se de ɔte SS wo a wo wi nkɔfo ma ho ofo ma menum nimse de o ma begya wo no nia waguo no kyena obaba no so bekɔ nkɔfo sukum betwa ni the same color the same thing the same uniform amana ya akɔno de amaw timbacho ne wugu ne ne no kyena ubetwa ndi ya hweye sister wo to ade wo dwom emu boa yedene sila ne awode gi nkɔfo ɔtɔ enso afo so abɔ ne ukonkoyi to enti usaguma kakra bi na ayema obi kuna bona akɔma ne yɛkɔ no enso papa yi obekasa ne yire na ate ne sika nso e wadwom bɔne me pa akyɛw ɛkyena wonso di sika no bɛkɔ akɔfa ne yɛma wɔ akɔntuom o anro bes bɛkɔ akɔtake okwan mu ombeji sika no one day firi se ekwan afo aso nya kwa panti no e wo se fa kwan bone so na ekoba ne sa me metwa adwaju nko kwasi ada so dem se kwasi twedi ambon se ontua omo so ka onfiu efiri se nya woguo na foforo abrabom no enoa na wutwa me ma awura mfisi ebeye kampe o se de nkofo tiamu a wondie se de Dallas ikosoro a wonfa hui a wo de idi amanfo a ye wo de efrisa unya petrol free efrisa udaka mu free no nya wuguo no betwa o bi de beduru kokromoti ni behia o ya bebobɔ no na uda second na uda third ekoba ne sa na wugu ye no eno an watwa eno nkoye dede bia ntia obi ya de isi akura no papa police asem nya asem ka so obo ne kokoma ni twam upe okakra agye disa de osi ha wani gudi pay so asi wadi awu papa ya wuguo no betwa o aban be wura atade na guota ma wadi 60 na anu obi benya asem akọ unuanu mu de be fisa na oya adwuma ni bi akoba ne se ma ne how fidi se wo de aye afoforo bi tama na ahye uniform no we na mbere be makwan ama me de mafutuo no asidi ama yaw de onipa guo no eno na wotwa okay eno ti brofo kasa be ka to say you reap what you sow de wuguo no obetwa omna samwa Oforisuo bema medasi we mse so hwe trokunkun ma Galatians 6:7 ho na mpacha wo me de bible no de e wo mfinfin ho Galatians 6:7 ho na wo ma menchia me pastor kesi ho na wo ho so hwe mai na wo de mumie ma me na me minim se hwe gaja mugwa na munim bible wo de opa wa ho se ni opa ko biwe ma menchia me sofo jima Lobito his life Lobito one and wife am so ma bi kai o ma bi kai so nse mfa ni agosa ye wo chidom o mo bo chidom te sofo jima kakwa bi asametu e sofo jima kwa gubia we asema me catch on fufu na do nyamu ko vie ho nye o ore kai Ugu bio eden voso
mfancha kese ma tifo ne arefo nyina na pram so nyina na bia wo bia ye chaw woni say na Saturday e be na free nyankopon ye ne ho kani okay na free Ashtown oh I see pe huadi ade hufo ye kana na free a o Ashtown I see anyame adma me da be na nyankopon ayi ne mfimpade e de ma no na no se bibia so be kama Oforisuo ya kasa anse moya genetical baby ayi pa yogo no anwa na utwa ayade ani pa di hofo na nipa ntan ho ewie nipa nti atamse no behwe na obi abetena fidie so ana fidie bi so na me kura me ware no waye mi sei na be ma me ware no waye mi sei na me yira me ware no waye ne sei ya na me pese edumre bia wankasa tinke no ma bi say de ne koba asa Oforisuo be ma bi ne oba wo mfumsuo bia ma kese sa wo oba na timati nkola na gube ma no so atopia fagyan ebo brabone akodu ba bia yakɔwie nyina ne sɛ Oforisuo ye kan ye bra na wonte ye ka oba ne nte na obufo nimsan ko bawi adwatiri a enko huhuye ade na wodidi nkora no da chu benya hu hwehwaso because body nim se ye betwa no to de ne maye dai etwa ne hu hyiae ewo kwa be so enne ade bia wo ye bia no kan hu se hu hwehwaso wo benya enne de wo twumu ta ntimi ndoje enne de wo twumu ta ntimi ndoje de bia me kasa asem wo se nokure betima di nkunim saa ko nokure nkontompo ebetima di nkunim saa ko saa amya mo wammo oh nya obeye kontompo na ekono ye je yo but esese hu se last minute nokure ba be dai ba be fa ne hankachi fita ahim tade bia wo ye bia no e wo hu hwehwaso na wo betwa menyin ni se obi betuma dua bode na sebe akotwa yoda obi betuma dua banche na sebe mpredua wakotwa sebe mpre motameloda anya possible da but enede ne ehu eneni pa wo ya de pa anaye bo na baso na wotan so study sad na nipa woti wiase wo ya de pa wo na wotan Oforisuo nipa edi hofo etimi da bia na meti radio so ana meti ye session zibia na wabi na mi kunu am say ya na obehwe na atabs obi afresim no wakanta so why experiences I ni bi da was nipa so ma se na osi ho no asama a wo ka nyina na deserve say dai eto no ubekomu no se bema no odina betra wo kana sem no oba na odina betra wo kana sem no ekwan ya ode oba na faso no a wogya oba ni si wo kofo oba foforo ofo sa oba foforo se ne yire ba dada ide won de oya boa bi kro na ni so enna ba bi okoye no ene hedai ye de awo na ni ene wote wo ma be mema be brejeja o mo yire nom da no mo ya boafo ye konya foforo no ye jasa e ma na si wo ye koye konya stroke de ye de aba ye pacho ade bia obedua bia no betwa ana futu sema yetu nipa yi emu odu nipa bi ye ni nwia bi boni a wo ka se no ano no da bi obetwa na ekokwa hefa akwa akodu sabe asolim ana sofu bi na wo ho sofu no okọ no de wo besi na nan no kra no asa akoye boachi bi din we na ye ana nwoma we na ye no we start twitwa 19 asolema no bon no we ka we hu asem kire we and no bit shut that me front to makota sorry them for binti ensem kekanti betwa enkoda na akoti wo mugu ba ma no so a wo koye no enne enkoda no se na wunnim se enkoda ne ba ya basa sa go anya sa wo tina me bu baby show so obofo nim so obawi adwatira ko hu ye ye ka bibia maami ntiase ye ka bibia be ma ntiase abrantie ye bra wa wonte wa wonkura ba wiase ade asem nkwa ne ba ya ye ka sabin prejudice obi anka wasam nkura be didi nkura be hye da school fees nkura ho no ma nyina da ye ka wonte
saa time wakoye kochoba kotom akofa potowi akase atwemako ne ma ne te ho ba ma na wutie mi ameka kire wo dachi bi no wo wuri gra na wo kɔ no ebedu mrebu na mienu no na ye miensa na ye nan ne ye pegyaw papa bia sabe onim se obo ne mabro na otimi de ne sesi ne bu se menka se memanyini mehwemi o ko papa no yo defo ti no onim se ahoden na wo ne bekoso saa de ne wie nipa ya na nipa bi nim so obetima ya branche sa akosi awie ye wonim ya nananom nananom adafu bi ga ho so hen wo hu aberewa obeka sese bo ni awie adwuma da wadi awie adwuma pa ofosu obema na seven prayer papa yi na sem o kato ni trim ebra na wo huri dwam na sika wo ahoden wo se me de menka se mebehwe me etimi de me ba se manhwe wo kra me de nyama se mabo me bra edumre binu sika ni gu ho ba che se epegyaw ne mate ho kwasi na unso papa mo se papa ekwa papa de afa so ye nya ya etimi hu se me papa kra sebe oda ho afi papa no wo be ko wo mo no begin ma pomochaw nkan kwa chiri yenia yenua titi edumre bia na titi eye moving na chese wodi ba last minute titi be kwa wiye no afi no pa ne machaw ba ne wonim saa enka wanye saa etimpanifo so obi hu atwa ene hwedi mi ayekro ene nyanka wrade se ene obi ana wote saa na se wotie yen na wote saa no esese beta wo sesa ne ofosu enye ize abrabo asase no ya no ofosu enye din se wieye katacho be matias wo kan wo sese nipa se wo hu odin na se wo kwa ende ka wo blog kura ye kwa etimi process me enko koso mota ne adade be bedru mra bia wieye no million be ye mre no masa ye kwana se wo se wo the force kura be kwa ye pamon because there na wo kopeja untimi afena don se guti na wo show maye enkura na to omugu ho no enkura na seven prayer ka kire wa wuntie no omu na daachi omu ba be peja wo enti na ye kasa asem we a kire obi biara ade bia oba bia obetwa ofoso me de masamo e ba wieye no so we nan sententan fidie so e koso obi anim se onwum tini o rapper a waje di pa wa America mapo PDD Puff Daddy se ne wutie ne nsama ekoso a ofoso be ba wanu sika ben hwe sika bia to se yenye kra ne ma ne bail keke no me hu ne ma ne ne yire na nkensa amfa ne ko de ne helicopter atoso chese ajapade sika ben enso ye se da awie ya du de odua ye no ene wo twa sika no body no ofoso minti modin wa senka omonye no yen fan helicopter kan because of enoma boni awadi no ofoso afe na no bi cap be yama enumre obi cap be yama ocho cap be yama ade bia wo ye bia na na wonim se enkoye ma na wankasa wodi bo ho safo ne no sise wo rese ne tie futu wi na sise firi ho na start no ma ofoso wiase na wo sa akwa susutwa nipa nanti yaje na dwuma ma na ye dan yaje ni position ma na ye den enti wonwu e baton krofo bia no mo wodi pa okure mu ene omo wai ishanka rade se ne moja wo mu edu mrefu san ne wutie ne krowe amwa na o tesa asesa de bia meka me so wo obi ho na pam ye pam obi ni pe ne ye mfa nka de ho oboa batu be sa twa ene nipa bebre yale de dadam nipa bebre nyama ne de prison ofosuo se ne so mo kaste o mo man de pa mo se ye ade am de ye mi nwa we ne manya sunsun aso ya na biti nipa hu ti de bia meka obi betra fidie so na waka na mi kram se meira em se ya busa se oba na okofa no ye oboni bi ana ba ma na ofa no ye oboni bi ene na so betra bo akwadu ba bia wo koi na na de na utwa ye no na ni mu se wo utwa udua kwadu betra se de wakokotwa bode jade bia nipa dasani bia wo ye bia no mo adwumu nya fan utwitwa onua nanti hu de we sika sache nipa hu de we akora na obetra onja na nya obade nanso akwa bi so ebia na sa akwada no ono na da achi nyankopɔ yi na ma se seven preduasa wo tofo ma ompejawo enu nti usum bode a no asum kwadu na obi nim da ekombeba okay enu ti you reap what you sow de wudua no enu na wo betwa
eno ti wontimi enua mango enkonkote bofre debi na se wode eba nipa fam kura na wokọ ye court ahodo a de wadi bone pa no timi kase we de ma ye bone court mfancheme enso court sa atwe na so na chese de wodua no eno na wo betwa no kurubo twedi ampon eduru ba bia wo ya de na esefata so otwe waso eso otwe waso na ya na nipa ye mfa ya ni enhyeda enhu orofo eno tie na nwumira asem ameka kire wa ne se ubedua na sase papa so na chese watimi atwa no eno ne abrabo pa eno ti dodo no a ena nyame nhira esane won so efri se won ne ye ne de waye aboa foforo bi no o ya de papa eno ti nyankopon de nhira no eba o de nhira no ba ewu nhira kasiem ema mu timu se adefo enie me kai mi kuro masante mamponi nti soja ni bia oba ahomegye mu oba bewu no oda ho anu otutu pe wode na no pe entie musa se tuo no wode na no tuo no de be no yeye wa bra no wo soja mu no de bone na odiye enu nti wode ho no timu se na wo brete se nyame atwe na so e wo ne yade kata so enu to da ho anu otutu pe orofo se won tutuo pe no enanwumre ye ka cho se bo abrabopa na bo abrabopa na sunsunsanso no ababa ye nhira ade amawo enu ti se wudua no asase papa so dia na ke se wobetwa ne bafu na ne bafu yumu no eho na amanfo be hu se Osei Aboagye oba wiase asetrem abrabo mu no obeye papa enu ntire papa so no na odi so aba 0551 0551 0548 0548 Hello, Nti Fosuo. Ye Pizarro nie. Fosuo ba ko pe. Na Fosuo wadaro manfa ko nyesina na ntia no apamfo. Na mensanchia Sompa extra platform for no Fosuo sabre no kase obia Asem Mpe Nipa. School fees me chana pa kwani kase no. Wona taya no. Na Fosuo de ugo no ala ucha. Na Asem Mpe Nipa no edruba na Asem Mpe Nipa no sabi abusma ko tere sanse mo dana mo enna ensem na mo kanu so no abribia no de yesi nano ya na sipen kino esasa Asem Mpe Nipa abribia na sambia na no ya ka ya na so se na isa de be asidie no enyi tifiriye de be hwirani afamo pie se be ya dwuma de Fosuo enna asema wakan se ni uguo no eno ala ucha no Fosuo eno kwasem sanse ye kase no you do have what I know sitting here to say. One of the be a simple what here to be able to few just a fan of some. Sansa, what can you put a book? The Bians will be a bonnet. Now, Sadiana, no. Want to show a mow. Poor me, I know. Sabre cried, be able to know the old 10 years, so how I won't be any. It is said, we should have Sadian be due back. And now, well, move on a Sadian man out of 4 feminine. Say ayabia international frana say ayabia ayabia it account to Fosuo and one ucha Fosuo Pizarro kikes macro. Okay, hello Good morning. Majo so Peter as of moonlight. Peter as of moonlight. You do me na. Oh, ina ire ene wantumi amba. You but you be a piano pa. You go to the other day you know na iwi akuno yeye di before the you take it to and then one no na you be dia na no na bika sana tie you do on my say the can you not share a dream na ye mo mo tu obi ka go lo nyo confusion ko no me che ho e di ya on ni dia na so ka ni ti bi ne tri ho no ra cho na ni we ti no be che wa obi so ra ko ne ki ada tri ni ti we e to we so we end that ya enyepe and I told you for that one on that. In such a young and Asempa, never many I never. Okay, hello. Hello? Baby, I'm free with you. Asante yentio. Which is a come aside, you go and run a ucha. And you put them a mood to papa. What have you as an actual 2 baby bonia?
ready to say Yankupo, but after a while, that's a wood the war. Yankupo be when it is open to be the war, what they will know, who not let that she was it. So Yankupo be when my own baby I walk home. And the owners will be Yanin will be no see Yankupo be and them and then baby I walk on. Very dangerous. Will be Yale, that's what they will see. That's what we work in the Wusia. Yankupo be and them and then the baby and the crown, very dangerous. The yoke when I run out, I put them cut the power, be a gun and India fancy to go to be at the papa. That would be what the other young Yanokana or winning, but Yankupo be on my own baby. It's no good to the man. No, okay, hello, Bacho Majo. Majo so burukatachi baby afre free. You say the cafe share so for me watch it. No, okay. Yedi kan here. My background no. I'm speaking from a medical point of view. My background no say they see cha and tentem no. Enye ma anytime already the color na no thing. And yes they see plan fast no. Emwa. Masam kakra ni say ya be na technicians na ye ho adwuma ye na me bo fire pa say Ghana penifo ye omu ya no mu di yesu especially mu di su ombe tie program bi say ye mu yi kakra no mo hu de wo mani all right kakra me tuma kana penifo no che de mu ka no mu hu de ba wo mani ya re different because of omu si Ghana for tinso no mo terme ba da wo mani penifo ya tisu ye tinso no mo terme e ba da wo mani da che kuma Yakopo bisa wo mo masamani me da wase okay hello Majo so katachi baby afrefre udin Pani pa yenti o da ho kakra onkomo no ye me da ho kakra ma me hwa de hello hello yenti o hello obi so bit da ye nema obi ti ba showo mu akwa bi bia be bi nyen sana sa ko yen sem e bebre ba akra no so ka hu su se ye de ya so be ba ye ba tan anya ofon bi sanzu za so betimi aba so e da ma se pa ne mo fu so da me cha bi jo information center sasa okay hello baby afrefre udi abran ya to collection o je sisa odi fu Isaiah tafu abonumu ha Ofonso die gu betwo OPT o Roman school one what be province story the Johnson medical case ya de be sem papa wo ya mo bo ho ye kwakọ no butin ene pan no wo mo bo am hello Ojo yeah na mo ni adwuma dase Median don't kin come out official taxi about. Runabout no so pra na ugina. Runabout no so pe na ugina. Obi kwamfo anoche the statue no esi ho. Obi kwamfo anoche statue le shuwa pampe. Wa pagya ni ti ahwewiem. Ba pagya ni ti ahwewiem. Bodua no kura no. Bodua no sukura no den. Sikadwa no so wa so firi wiem ekura no. Sikadwa no so wa so firi ekura no. Asanteman ti ase. No opinion in can consumer sentiment. When I back when you na mention na otu post. You can see as soon as farmer sentiment crossword. Na mention in your care do gas in so. So I'm about like you. Oh boy, you know you are no show. Anokwasem. I chok on kono kraka. E to pabrane onu wo ku de lam se wo nsuo na titi. Na enu nu sale ba na fo. Ya ni anu mo sanom. You have to go to Quack or be close man. Will be so other that is Siena. I didn't know the Yaman will be to the global Guma city. And the band was Yaman. Aha, it's already. When Makai, 7 figures as Antony, I are quite different from any do. Oh, but just a bit about Ampa and the Baba in Abaga. Sasa ni ba kero.
Eti ba me ni akola ne nkasa be sinne. Eti de udia no. Weka, eti de papa ni ka de papa. Me da ase. Okay. Hello. Hello, what's the Oh, voice enye jina baby ye. Hello. Yes, you anton kan wa ha papa. Kasamiere. Oh. Hello. Hello. Baby, I'm free udi. I don't get free betingo. The friend of Aki. Of Aki yentio. Meshamu Yaw Osei Oforisuo. Meshamu na no masamo. Asema mo ga de imodu pa o. Asema imodu pa because enne na fi se ade a wo ye no. Unu heri a ebi be se twa ere aba wa auto. Sa asemu ya mo kan de o si be nye chiri na supam. E de no yi to na mo bi a o tu na mo pa. E de mfa supam so ere abro. E de wasene mo futu se mo ne nsem pa. Tam de nyina mo de mai. Okay, hello. Ofo ma joy. My so mame. So you me mama me. Se me re na wo se me ni su na ajofo. Se na me wa ye year 2017. Ifu akaba ho se no me daji obi ku yo ya. This ani diaro the time I used to know who of man warning. Man ka so me mu se de me ye nenye. O kan sema ka se me se obi di be ye me se me woda. Obi di be ofo na me dem se me gina me na so intino yo kan obua me na so no sofo year 2019 me ni be ma bet na 2020 na me fa yifu ofo me nya man pe na obi a me woda no obema wa wo ba ko dada ne me a me woda me ko fa obema me ne ni se pe fu man sam ba no obi a wa wo fo da ji ni film sim Emma media rehodi a be me ankasa me nwa be sinde ma me ba ko 4 years. It is sometimes I am me to na ko 4. Ya wo kan na no de be de na obecha. E dia ye. Dem repem nda me ya ko pon so ma me hu self. O ma me fast as so ansa na wotia me ko wotia me ka. Awa asasi so fo. E ka teme nya no ma ene obi a wo ye bibi oni so ye. Ama na yo bi ya na wo ye. Oni di onu ani onu a onse ne ho asese wiase nya ne dia no won wi otia sidie aketia no betia no asasi so ansa na wo firi asofo edamase No, okay, de udua no eno na utwa. Hello. Baby, I'm free udi. Abacho Mohammed ka se fi akemoda. Yentio Mohammed Achimoda. Abacho adi koso akemoda. Kemutu hano moa le ni be pa. Oba akemoda main station. Toilet, main station toilet. Ayo omu bie. Omu hu mali pipe bi omu bie kofa main station hono mo kofa go ten kofa libiti atio. Na ho libiti atio so bi da ho. Yan tini to tini kukuma kwa ko fankutu kumna ade. Eno ase ha no obi enu a utimika tede nje maka we je metu ana mo me number ntimi mo ya da be kame Okay, you be na yetu ho na mo pa. Hello. Ye. Mato kapa ho ani o. Yentio. Okay, ti dia ugo na no na utwa. Hello. Yaw you wan come home you send this mark mo kutu amutu no de nyame emam kwa tintin pa na nipa do no so entie ni mo kano Okay, yehwe ne yemfa ba kope na yemfa ofre no enyina mfansia na na asem twetwini cha ye de ba no abraho wom so ni di ya pebibi di ansana yekọ adwadie no ba sa asem no aba abraho yi papa. Hello. Hello. Oh, yehwe ba ko na yemfa ensore so. Hello.
around here. Ye. No. Ajuma dase. Oh, we go. What do you come? Meton kapa. I think so. You hope so. In our state, you have to figure me out. Suppose you, the mission of pump for them. The mission of pump for Okay. Bye. Okay, ya do ofranu enyina besia eno ti krobia asante kasa no be ka kire wo se wo fa motia yire no na wo fa motia konfo yire no na motia so fa utrumu eno ti no yenhwe wiase yie na de ugu no eno na utwa yako computer so adwedie emra sisia 21st clinic yes sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby agi se 21st clinic nkwa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a womu agidi womu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ni hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo sciatica expert. Hey sewa me hu acho me na no me bisa ekra so kwa brochu Kwaku, afeina mebeko. Menkrata krani. Hey, eni me ma connection man for den kofo sika adwane ne wanya otwedi musa no. Oh, Express Group adarumenti akwanti wire for. Opese otu kwan kosua dia. Express Group do be call mind be to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say a tour na se visit in so Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo am pese mo tu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should mention Akwa Kumasi, Asafule Roundabout Hwa, Accra and so Omo Carnation First Light, Tama Omo Community 18 Lashebi Girl Filling Station. From Omo Ahumad for ISO 055 555 0067 and 0249 000448. Ghana no free. Burukutu ginger no free. The man Canada da yenyimuno. Yanyemedru yesuedru neza shansa. The man in the burukutu ginger yes a dazidur in the kekedru neza she. Intisue hun and the Yimiziana no what is she doing son. Ono na yeza ye burukutu ginger factory for no. Sesia burukutu ginger obogodu nyina na mabe from free in a computer sim. Why a burukutu ginger ogu sashim jajaba burukutu ginger nyene wo chrome edu drinking bar wa bisema wo mo burukutu ginger 750 ml kor awu no wanchemfa oye burukutu ginger cheers into wo so na way from the bottle ana yi sashe kor na fa posoto ano burukutu ginger in a fee hide clear for the pocket or for the handbag inside. Burukutu ginger, bermensio. Nomno nyansem, enton ma obi a wonya mfi dunwotwe ana oba a wafafro. Saa adwadie nkratoi, FD ahwem agye atum se eye. Onyankopoma asomdwe nka nyina sene awurade asem ka ewo Malakai ngoma 89 ne yimu num kosi ensia no ose mesuma odifo Elia mabremo ansa na awurade dakese a ehu no aba ne senti na nyamesomafo yaw oda asomdwe tontomsom ano eton safre kumasemai asantemai yenhia ewo out of bondage walk ase edano eye memenda October 5th 2024 anopa nonsia yenante every abrepo junction
akowie ewo Kumasi Cultural Center. Afei so every October 3rd ekosi October 8th 2024. Shianyamesoma for yaw ewo Kumasi Cultural Center. Abra oye counseling wakwanti akechire yare abobo kwaware ache anase ohalbi a uwomuno fa wani che Kumasi Cultural Center. Freya ewo 027-712-6308. Out of bondage work ya jen kwanaba. Okay, ya kwa nim na ya ka kire odede bi se sompa chade no so ya maye homene so sanse dodo no a ena mfiemienu wanwu yanimu ase e wo sompa chade yenya bi ma emakunafo nya bi ma enyanka na empokura no ye ni nyanka ekoto yensa edidi e wo stadium na efe papa ni nyina wie mu die no na eyemu a mutie yen na mohwe ye o mona momma ensade we ekoso na yebeda abruchiri foso a empempi no omso etwa omani wa bra sompa chede no yetene yensa mutumu efrise krobia sante kotokosi okunu ni tene nsa na se yantumu na yechi enonti enanopa no omahene yedubuache epa hontoma sabire sompa Asem Mpe Nipa yeso ye ka se yapa hontoma die na efiri kine kono orofo sede na moyema ye da no minim se mungu sompa Asem Mpe Nipa ene Terawa Media Company yenimu ase dawe ada enonti sede moye no da no mutimi de mo no biba tin tomatoes no betumi de bia ba na tomatoes pa ni nyadoa ne hwa ne bayere de yesremu ano oba na asai na ne ntoma no kura manfo de aba no na epro ese no orofo dodo no na de ntoma baye na dodo no anso na omo empokura no sentia omo de asa achedi we baye nyankopon aboa wo mu ama ene omo botaye anase omo ni so ade hunu enso atumi abam de wontumi emfa bi maso sikasem mutumi sika no biba ema omo bedi adanse ese wa bra ya ni nyanka ehia mo stadium edidie no sika twitwiri dia ye de ma orphanages no homes no na efe na akono enonti momo number no se o send dia edi e beba ye Terawa Media anase Blessed Foster Terawa Media anase Blessed Foster na momo number no 0598 559802 0598 559802 ene yapa hontoma menafofo abrochirefo mo freme na omu edi ho koma empempi om di biba no omso Osei Aboagye ye de betum yengu animu ase da biada eno to odofo enyu hu firim sompa chede no dodo no na enya nhirade afiriso dodo no aso na akonkan wa bra wo yibi ede aboa afoforo obna samu sompa chede First of all, me da wasi. Se amanfo hu se t-shirt ya nche ne kwa. Ne mre na so. De pese ka che nipa da se ne bia otie yen. Omoye ne dada. Ko na no kra na ne enura ne empa hontoma no. Ye keka awon sem kakra na ye nuanom ne adofofo ye ne mo ne de bibiri apoma dada. Kaso bi apoma de se why ready dada. Ekura ne dada. Do fozo de ana me kan se trokonko no se udua ne bafu a udua ne bafu nti ameka se be se adofo no ya na edru mebi ho no ma no ma na mo de bant se de wo kan obu ho a se be mpredwasa ade ne da ho kwa na edi be 3 days kwa na esei eno de mwa wo hwe na no ye ko stadium yi ye ne nyanka fokodo foso ubaje de se ne ye ko ye no bebre sun edru mebi a de na ham se bitimi hu akola bi anan kola bi se nti akola we sebe na busuafo we na maame ne papa we na kola bi hia ne pa besi de na waka ofo ya na ahomete na nsu ni nyina no eye ya dofonom a omo gidie na me de bia me kasa de wo de ba be so bompa ya pa gusu che awade ne because awade na wo ya ma no ofo so eboa pa yenim krofo bi a omo nsam no kwaya no mo mpese be kan ya ye de nkomo bi anipa bi ni yadi e wo sa de we a che de we no eno ma ya ma wo mo e bia na de ye ka wonte ase ye onkrofo bi ho no mo a
akwantu a opese wotu ne babi etu kwan na fie no ma nyina ya ye bibia so enko yie nipa ne babo afode eye sompa chede we bi no eno ma yede abriki trama no ti de pese ya kan nyina ne se mo bia nyine hu mfim ye nim se o meti mo ya ndada we ya kan ya stati mi se number ebe to dwa no ye nim nkofo bi a mede abawo ntempa na nemo ye besre ya na obi wa obetra wa madwumade na kakra ye no mesrew ntempa ya pa wontoma de no bompa ye be de metima tu nipa bi afo no ade bi a ode ba bi a se ye konkomu de na o expiring date no ebedu time ye distribute ade na enko sei ye besre obi wa sebempa ade no de base ya no fosu o hwese ultim say yes nipa kwe wa mini bibi afrawade wo obi on so de ba ya ni ebi eni nyai kakra ende ye besre na no pampa bo bi ye hwie gu ho ofosu na homete ye besre ade na ye eche no because say ye bo for de ma nyankopon a nyame na bibia ye ne dia nti emfa sabi ade ehye nkwan yemfa nche awade ni ma na nkwala no eye mo amoma ne mo nana no to de ahya sei de number na de atodwa no me mu mfa ba bia sai kwa na aso na minim se nyankopon na sabi etrensa ohwe so de bia meka se nyame na ehwe esom ye ne nye ne esom awade iti ye de ane se ye be yi na ye iti ne sompa chede aye apount my t-shirt ye de chese no amu na enam ti ye be setifo ene adofo abrochefo ye nimisa mo de mo ye dada okra de menko ye nkrofo bi de so wa ne twefo so nimisa o master te dada eti ye mo bia so se obia amfa na koma eni akire ne nyina so nta o machi afena dru kra de betumi mo mafishi oh yeah ye betumi mo mafishi apa ai do bi ho a ya na ye nwan mo bi o mo se emomidin ne ade ye besre ye wo kwa obi afa so che na ade ye ko obi afa so che na ade eti ayida ne ade atodwa na number no wo de obo modern na wo send ya edin na beba na anye din ne dia mefrɛ men fan send okay dinu ya Tarawan Media anase Blessed Foster abano 0598 55 9802 0598 559802 edi beba Tarawan Media anase Blessed Foster we sompa chede the nation's anchor ya we kura de aye bibi to se asanteman ene ewiase nyina afahye saa na nkofu bi afa no mafa no se afahye a chese du no mu yom film na se o man ko mu kurum nti o mu ye mane ya akono e ba ye ne mahu se medi afe emfie nche ba o da bi afe nche ba se la nu ya na mbeduru ya na mu ye ya me bra kwaku ne sister akuya ne kodu ba form mekai me de show money munyam om de omunim ye it me say dru so om be ba ye ya nkofo ebire wa dance ye wo eye achedie we hu and on say nkofo ebire su wo fia no mpesa afidru om ko children so ni ba bi etesa ba na ho odin so 20 mingo nti bebire do mo abedon ye die se ne ye kakra na ekura no de be so so a ye kwa na ye no a edie ye nkofo afahye nti na na muzaza ase ya che na mentinka nkofo ko de busa dada di nimso mbeye amana buradwe ne ntiase ye so ye niska ye ne mo ye na nwa ye ne tea tomatoes na busu bi aninye efie bi aninye etomire bi on na afidu na ani ne obedie na obi fumu musa sa ni bakro da na unyame me ka ase ye wo akura ase da bi afufuo ne die ntiburo nya ne dru na hu se wo fa bi de mo ne anwa ba ya sa wo fa no wo ka se konzu ankore udi mirika because afidura benyamodi mo ne anwa ye de aba it is an marketing getting so some of fra bi ani so abatan bi ani no ye besre wa wo fie wuti anumire se ebre na se duru sa miri ya udi ye 50 cedi 100 cedis ubetimi 1000 ubetimi de mo for bus 3 bus wo abrochi obe shepo aba ye be kwa kofa de aba mani munyamu aba ndo munyina amra na omumeso yasre na yenkunko yanim na sompa achede no ntimi nkozo sade ye na afrase no ya afrase na akono mehwe abatan 3000 2000 ebeje ntoma wa ha na mnim se hwa na yewura Blessed Foster DC na msa atezo se ye ko ye stadium na mkohwe ni pa
a wotimi kurowe mudi nyanka bai munyi 100 million ya man kura na duane asade mu agu kam kurowe mudi nipa 500 kurowe di nipa 30 obi ane ni sika ne ho mu no a mejiri yesa achade ne koso papa na so tiado ya so we otemiska so go sika ehwie gu da no se sebi na ya achade ne nkwan ke ehunu ye ho se orphanage bi wo for mina na onna ne kura nipa dodo na mehwe wo mo check ne so no na apay oni munyamfo Blessed Foster sika sidise gaweni papa wo sika o na otiadoya ase ya we honi asem nyesika no wo tiase omusa no wo bi oni bi o opese foforo didi da bia no no na ye oki ohunu sa foforo sere ni ntia wa men ohunu sa foforo didi ni ntia wa men se esu ni obi an nyame de na efe kura se wono agira aduane ne ho chebi no ye nkura bi atutum hu akura bi utim se yale ewum kakra na papa ya fa na bone bone ya ya na akono eno ne ye kan che ne wo fie se wonya obi okura akoma pasa na wo di bibi sa animu a odu sika odo ntuma ado mo bra na wunsuro ya o se sa ne na doso na ngofo te atisie no a ye hu ni a Blessed Foster aye no unu se ahaya ne afahye no a ye di no my Ghana ne asanteme mo manyanka ene mobrofo ho ato ntimi serew samre ye firase ye forosoro afa wo ntoma no fa wo mo no fo anwa no fa oti tomatoes no e fa bra se so woze atoto ne mam dise otibitu anamosa e be hya bufuro bebere nkwan na ato wongidie mu nso ne ahonso wo ye de age obi nkwan no afia kwa wieye nyame de utwae wado ya wo ye ne last year ni enti this year de nso a wo ye na be sa de wakohunu afefo anokwasem tumidika forosoro na awurade nyankopon nhyira emirafo ni bia na omo fra no mkotodwuma ye mere kura di adanse se saboro ntuye se memye adoye ni nti eko nti yaw ye di nyame nhya ne gya omo sade Psalm 41 aka no ye di gya won se omo nkoso nya sa na afi ne kwa wie du December no ne ye sa adoye we nyina na nhyira abetena omo abobo ano okay eno ti obi wo a esefata se ode bibi beba na ye bebo ni din na ye fe se odi bibi ba na esefata na pese ye bodin emo manfo hu de wo ba beye no afi empinu ene aduenu emiensa sompa achade ne so a yeso ye ni beye pa emfi 2024 ne we ase ka me de ya kwa akire de ne bo ha no o bentime hu ni besiga yeah 2024 no na ye go mu no ya asem enoti momo number no 0598 55 9802 0598 55 9802 edi ebeba Tarawa Media Blessed Foster edi we mienu de beba bia no kunkuru wa sende abompa ya guso ni enhwe so nyankopon ommi osoro fence no emfa emawa eno nti yedi apuno ayede bekwa afia yebeba bewura mu no orofo nyankopon be ma wosafo awu na wankasa wo de abie onkoda obia kede yakwa akoyanim na yanim aye kono ayarehosem nane nansa asembia abeto kumase montene so ase yekọ atwema trabuom sesi ayi a osofu bi atwa na yiri titen watwa na yiri ni ti emu nkomo no akwa ye bebrebe emu nkomo ni bi ne sei emu nkomo ne se maami a waware sofu yi wawo ne mamiensa wone sofu no awo ba akope na aka ho na sofu no sode a na wobo maami no ne sa yonti no ne manu anase ne banu a wowo no ba ko ne sofo no na ne banu a omu papa so efiri baabi no eye wadwene se omu betu maame no ade na firi ho na edi omde maame se omu tu no firi trebum betena asuofura enumu na sofo no sa dodo maame no ama no ba back se osre no adawroma de waye no onye biem ebi so nsem a wo mo kane se treno na eda ho no watwaniti ebi so nsem a wo mo kane se maame no kuru bi ewo abrochira waba enu ti no sede na wone no agrege wone ne tentam wo Ghana no ba ne kondro enu ti enkomosie bi akoso eno na ama maami enso afirifie
eno nti ofiri fie no na sofo no so ahunu se ne yire no ya afa na chi eno nti no wodada no se won samra back omra biem set sadia amane boy yensa ka ene se oya wadwene se wo kwa afuom na wakwa kutu banchi ni mu ena yese mami ekoto ho a ene yese ka wase ano hweta odi si obai ko achi a ten ba ko pe ene se obai eda ho a watu nananom ense do eduru ba bia de wo kwa aten de wo ba aten na do dina hono ene atentrudo enu tie nkon homa so na yeni assembly member baako ene wo ba wono abebo ni din yene no kokko enkotwetwe nkomo kofo anameboa yene kofo enkotwetwe nkomo edie ben ne ko baaye edie ben ne si wo sakire jamasi a ama twene ana edie be bone ko no obayi ye ya sofo so sofo me de menyini na se sofo kura twero a ade akono benko na ka wonfa nyame asem kura anye susu de na o ma obey onko ne baby set sade a yeko ne yekwatwetwe komomra sisi a hello Panipa wadawroma yefra Osei ye pa so yefra me Tony dien Tony Bre ye ka atwuma trabuo mu a oye den wo ho ye pa so me ye mesini ho oye mesini ye pa san yes asem no ti ye no okopie so pe yentie mu amane bo ede be ne si ye ekoba ne sei amanfo bi e kan de wope se sofu watwa ne yiri ti na de be potin ene si ye yentie nkomo amadase omo de eja ye nyina ye tie hello ye tie upa nkomo ne ye tie the part of the nyina ye tie no eda kwasi ada anopa around 7 to 8 9 more e dey fan 9 integrate yes a branch chief for channel year 80 nti na so ma yi nyina yi tu ana ma so ye kwa hebi nti ye kwa ye na se ye no kre wona na yere ko fum so kwa agutu manchi amano nti okwa ya oba ni si literase no wode sika na amuhu ni se da ho no wode si okwa oba no ne ko achi ede fa na body ase uchani teitra kope na se na be eji na ko ha yi ko hu ye ebino no na de be ne si ya e ma otimi twa ne ti e ho nkomo de munim de nyina ya te no ha ne se one oba no atena awo emamu baako enti akwesa warijaye epese ba wone abrantie ntem enti oba no class sana ne yamako ama oba ne ba ha Saturday no ama wone na benu aduane adi awi ti dabre wo mu aware sam ka no na dabre na yie peye ena enam so a ema oka kire oba nso o miye nkobuchi na wonkotu manche fama na okoya ya bo de sika na muhunu se da ho no odi ti ni ti no abrantie no sini di pa de se no ye sofo ampa a friend chief wa ye so up nanse ya kura na ja wo pon ho free as of die mu aja ono ade akwa akote na sori wo atomata egum enipa wa asori nim ne dom de ma heda anko ho anko huru ba no mtre so wo dom kakra ekoba ne sa no akwa esi akoye mususem ede be na nananom aye omugu nsa omoyi apaye bi no kwe na na to nsa frɛ busiafo no ma ayese wo mo busia no empanimfo no wukumase ankasa enti enkebi anko ahwa ankene no ahwa anko mu nyina abekwa akuhia na na efiezo dia to afiri ya no pa ta mana kwa ko bobe tu 11 to 12 ansa na efio na enti ena de wo mo agina kwa akuhia na enti bia di free echina be ko ne bia wo nyina betini abum akona na ho amuma kwa akuyi apaga ekoko ba se mokoto ya na watwa ne ti da ho no aposifo ebedi wo mudwuma
na ansa na kwal no mo fa mu no e de akomo kire no ensa guo bi ko so ana eno de tama ye nyina ye tena ho na apolitifo na ma sabe ne nsuo na ya adwe pese 20 no ye fiwa mo mu se dabre aska apolitifo na ba ya wo mo be fa emu na wo mo de ko ntimi e ho de minim se bia wo mu gu ampa ye bia na bibi sa ho de asabe de na minio sesi asofu chief a mo se ye fa no sofu me de ka meka so wonye sofu mo ne na tetrabuo mu ho bibi hana adwene boy ne die nyamie ni mu ni ene na tetrabuo mu wonye nipa bi a woye basabasa na adwene ye adwuma na adwene ye adwuma ba hon se awarijaye na ye ba wa no ba ne ntemo no ana da bere ye kofa isu bi ana bibi sa de ba bitrema ama na di awuta entete a ye tie ene de da ya apron so kire se ekoba asa na wo kwa afuom no na aduro hye ni botomu a ono so no me sa na tie eno kura kama ye nyina ya tisi ya si wuji se ewu na wono sabi no sa ye wotwa ne yirite no ansa no kwa akono moduro odika de enu moduro ba ako entine no ena osa eto asikan wa no so the second one na wono me ye no na video no ho meti ansa no aye ko afre na busuafo se sabi o ti ko nti o mo ba me fa no nti ye no ko se wono aduru sa sabre ameno kasa abrante no yeso ato na nanom se do konfo no che no ko sama edom ni nyina etu moto kokope oba na yehu no yehu se bonisi no adia yesen ka amanfo ko akwa ka kire pansa doctor na wo hwele se bonisi na boy na die ni ti obutu moto ko na se boy no sabi watu na nam wansia do asemu na maami azabre yatwa ne ti no atwuma taburu mu a ehwa na ofiri the patcho de me matie ne se yesi ofiri ushuma manfuru ofiri tabu mu ho ena sofu chief sufiri he onde atwuma tabu ya na ofiri tabu mu de she konkono o de she mu a the patcho nya de she ba tan me kan su ofiri tabu mu ha okay nya je se won firi ade shi busu anim na emom tabu mu ofiri ayo kan so kwa akoya asem foforo Panipa yebeda se anwumire mrepam no yebesa ba wonchen wate na da masepa orofo sedi ade no esiko ye no atwuma trabuom yante asem de na no kwasiada bleko chief so ene de na beto nchen ho no ono so akana no aduru wakana no aduru ye kone ne odifo Sompa Prayer Council Center entwetwe nkomo ye ba ye ne assemblyman ono so wa homa no so ye ne no betwetwe nkomo ye producer odidia enam ka asimu se ujabie mo gina so atweye wate ye ne odifo Sompa Prayer Council Center ko ne ekotwetwe nkomo ye ba atwuma trabum assembly member ono so will be kire asanteman will be kire wiasman ewo dwumadi ewe so abraho pao edie be nkoa na obayi wayo edie be bone nkoa na obaya ye binsida desekai asini kwanti atwa ntie afiri so ewi asensam doso papa na wo be ma na kagina hwai ka wo be ma kanuma drobia na kanekie musa se tie be ne siye amenne watumi atwa wo yiritie eya asem se ya paso obey ofiri ohwima manfurum na busua ofiri mu no memo yakọ wo na ya na ewiase de obi abekuro na kwan a obefa so a obekuro no eno so akoya asem foforo asem we si na no kwasi ada abreho sofo memo akwaba Nipa bibi aboko de neno amafo mafo edie benkon nyami sofo no abreho
honhom nyina boto ya mabusua fa nu ni nyina yakọ ema be ma na busua yakọ ha eya ni modin nye ni papa eya ni modin se ensem bi wo honom ne se ya transfer menhia ahembobo anu ne se bitwa yanimu a eya ne bi wo honom a enye odifo Samuel Adaroma nka de bitwa ene se enanu ye na brantie bi ba odifo Samuel asoye obai was so ahwe abeba we bi university from form 1 kopum level 400 eto janu afi na oba be wiye no se na besie afi na oba wiye no wose papa se kumukura na kunma odifo se mesa na ba eti sa sofu we no na ko se ko ba menhia ahembobo ano na oba hye odifo Samuel se obi kura na eji oba na ko be Samuel oba na babak so eti edu se ya eya ma kwankyere ho hia emrantia ne maba wani nyina no se edu mpempenso bi sei na wa ma akwankyere eho hia wo na wa hwehwe menhia ahembobo ano ejaba family house wa hwehwe ho no mekira kwan anya sa si ya na du bokwa wie o we obewura mu no ne sunsum sem ta yakire na bibi ta yakire ansa na sofo atimi akotu sa na mu we mema abusua ne nyina yakọ na ya trans said ye na ye menhia ahembobo ano eho na jakokọ na so family house eho na jakokọ no aso butu adanse nko a na etwagu menhia ahembobo osofo de na wo kan abrante se na adwene ne tente eno ye na adwene se mede masem ekọ akoda odifo Samuel ka kwankyere ba kan bi sei easy nipa bia ko so jaso oje oba no ke bedum se ja no no asanya ne yere na asumdua ba na ka police case bia ewudie bia enim abrantie bi ti ba bia enani ejada na koma mu sa ono so nya saade we bia ono so beye ababa wo bi so ti ba bia ono so jada na koma mu a ono so sa problem we ono so nya bia obeye de me ka che ono se wa so ye na se wo ha ono wa mane no ni nyina atwa manhia ahembobo ano ejaba family house ehona adanse akese ekoso wona ekaton so na oba manhia yenya obi ame na tua kana ma wo mo wona promise and fail achichire wo mo na onya awale nanso oba manhia no be hye odifo Samuel no akwankyere to fom no wona nya wona wale papa bi no mo ti ase na wedding akese ekoso so ho wona yade nguase bi ato won so sofu nguase bi ahye de ato so abam tutumle kabla kumasi menhia ahembobo ano ejaba family house emen guase ne meto ansa na wa hwe odifo Samuel kira kwan so ho eti ba bibiala wo bia no se ye adwuma na wo hwehwe na no abranche bi ba menhia last 2 weeks oba ye no so awie university 8 years ni 8 years no wachina wonya adwuma akwankyere to fom no ene dai wo de adwuma miensa na aba se odifo enchen ba ko onye so ho eti ba bibiala wo no entenasi de onu na tena wale ase 8 years onu wonya awo na obaye wawo ahenasa eti entenasi baby biala wo wonda bia me kan se achirichiri eni achiri brabe she odifo Samuel 101 brabe en kwasa wotena se emania ato wo kraso no yale bi na achichiri wo na wo yehwe a enye no ema yale no enku ansa no abehwe achira kwan eye kumasi menhia ahembobo ano ejaba family house ehona ejakokọ no aso efiri adwuada ekopememenda na nyame nipa etena akunya kasem na oye nsankyerania ahodo oji nipa firi ohaw ne amanie mu oji nipa firi onsohwe mu oji nipa firi onhaw mu yare ekoda na court asem ebia na court asem bi ena atọso because ena no sa ahemfo bi a omode enwan ba hoyi na asam na ada court bebru base 8 years kobla omba menhia no di forma o makwankyere no be asam no mkoy ne ebu ama wo mo ama asumdwe aba entrance ababa wana na spiritual marriage atonu so tia sorry dem kura na spirit ne da obedu menhia no odi for Samuel Adaroma sa problem na firu ama enne wanya na wale anokwase eti ba bibiara wo no eyekumase menhia ahembobo ano ejaba family house eho ene nyankopon akwankyere no eye adwuma gidigidi nyankopon akwankyere no ama ne nsaso nia waji koko afuo kakraka nanso so no wote a ontimi nya 2 bags na oba odi for Samuel ho odi akwankyere to form no ene koko no osisa sede
opebia also for that galamsey for you di for bua wo mu a ombeda ase no so no ma se da na efe keke galamsey for se sa wo oba menhia na se obi dro di for aso ye hono ma ene ma ekoso bia ye ne a efe na se otiam nso a ya na enya nwanwa se enipakuo kro no omo ye saade no so ho sa galamsey for ya kan ablanti yakwa akwaje asase yantam na da hono mu otu bia no asesa na tie nko a otubia no asa na tie nko a oba manhia na obehye odifo no akwankyere tofom wieye no afi no wose sesika etidia na wonye etidia obehu ye no wose papago ekura de eye ne nketo afi ne ye de kese na nkasa eba eti no se wakwaji asase yantam da ho o ya no asesa na tie nko a da bia kanko na wo ba eye kumase manhia ahemboboa no ejaba family house wode bra odifo samo be kire wo de obekwa kwaye no asase no so a wose asase ekasa na okasa kira asase so a wote etu de bra no nya asase ne nkasa no onche de asase no ohia na kwaye wa asase no so ma no na ehwese obesesa na tie bi ma eye kumasi manhia ahemboboa no ejaba family house ehona odifort Samuel oye ne nkasa sie na oji nyamemma efiri ohaw amanie mu fa number no na frɛ na odifort Samuel enikta ho efiri juada kopem memenda no odifort Samuel tenase na asɛm a ɛyɛ asɛm den sɛ enya asɔle the asɛm den no enya asɔle ɛyɛ cancer nko a eti ɛmfa ho na ɛsom a wo mu ɛmfa ho na ɛsom a wo mu sɛ oyɛ sombe ye o sɛ o sombe ye o wobetimi aba na wabehia papa no na akwankyere wo honom no onfama wo ye wo bi wo honom a ofoso wasua onesa no adwuma efe na so no obekọ adwuma ho akogya akoye estimate nyina na ne bebe no ho so no ne de adwuma na nkasa ma obi enipa na ye awie ne abefran se akwa na obeye no aha ne hawa anye ne ye eti wo bla be patches na wo ho no nkwa pia na aboa so na koye estimate no ya gye adwuma kese ne de amobi so for your phone number to phone number no 0246 71 17 0246 66 71 17 0504 588 454 0504 588 454 0578 40 55 19 0578 40 55 19 eye menhia ahemboboa no ejaba family house ehona adanse nyina ofoso da bia me kama asem se wo so wanante wo se wachini wo se wakoba bi se umewura menhia ahemboboa no unrodi for Samuel anima onko ba bia anokwasem eti ba bia la wo no faka besiketi afla numbers na ye di tu dwa no be she odifo na wo o problem na da wo so no na modifo Samuel so na so e found to mapan ni fra okay enu ti adanse nyina aboboa no eye menhia hemboboa no ejaba family house odofo ho na nyame tumi eye adwuma omra Samuel nyame tumi eye adwuma ofoso Dr. Papa Bobo Nyombe o se da sika beba ne botom no da no rents and no disconnect chiche disconnect chiche ye kan say no sa branti Asem Aboagye kan yankwa ni wacha osagro ye de ebi kura na nkwa esofo na nanam ne ba bia ka wensi na Kristo ni nso na essence oreto no at the moment nipa na wiase bia na sebe mpreduasa waso bibi mi so oye no na sebe dom enso ani sa do so takrache enu za de bia ya na ye kase bibia onsa so mu bia na bibia onam bia no esese wo ma ompa ebo eye adwuma na wakwankyere nso eye adwuma na kwankyere no drume bi wo no ma wa drume bi a minimodi for Samuel sa sofofo ni bi kura ba no wa for akwankyere because wo di obi atimi ye o wiase yo sofo bu o woje mic si o preach a enya asem keto abato nim nkom hye enu tina de bia na kanfo mani padasa na bi ati wiase se de wonim se wonim ka atwi a enu nche se ebeka se enkoje enkomhye ana enko en odifo Samuel ko because bia de wonim ye na odifo Samuel nim ye enu tina de bia ya na ye kasa de bia na wo transe a ha wa bra bom ne mo bi meka nkyerɛ wonim akwanto ya otuwe emwa obi ko ye na nsape
boso mepe enoma fa ade na ngwa chichichicha no ayedai asane ntini nya ya kwankyere na de na ka se no bi busam test me se ho na ya sorry a kwase da bi ebetima kwa nam se da bi ya wa sorry bi ho ma na kwankyere bi a wokokora na etimi tekita ma asa kofie kura konya problem odi for some ma wokwa ho nkyesa enu ti ne ya ka twese sorry waka no patututu komanhia agya ba fie the family house wo de wokwa trase nya ba bi a se bo suma sema na de wokoka ne pie sofu bia no otro wokoka wa kwankyere no nso de nam oho ntesa ana me meka cho se me no akwankyere kwa se nka wokọ ba bia susu kra sofu de meka no me yadwe obi wo de wokoka che se mpacho ne de mpese me ko di for se me ko gya kwankyere no wani otimi ese de opeso okoye nyina abra wonuru ho ntina de bia ka cho se to ano na reka wo no ma bi ho na watu anamom maami ya me so wa buruchi a me se ya to sebem preduasa ya honam kankan agu no so sebe obi kota buruchi ma na honam bom akona perfume ahodu nyina ewo o pari ofoso bema na kwankyere obekire ye ne ade nya de hu ya ne se kwankyere ba odifo se mo ka kire no se onam wiase nyina no na busuam to de te okoye ko ne sabi e ko bia no ye de aso no okay eluti de kan fam obi asa se ne wotie biara wo sika wo ahia wo uni bio me sa kwankyere de ye keto abi kokoje wa kwankyere ade na wo pesa nka obi ahuru na uduru na nka wotwam no wonko a obi de mirika na twam wonko uduru na de bokwa na wate awe o ga sa ye kwa wo chichire wo sane nso ensane wo ton aye nto bebi obi akwa se bi owura mu no wonko uduru na atapo okoko kwan anya kwa bema ni minyamfo sebe wo maame mo hwe osuku adu tam esesa nka wo mafie ye de wo so de tala na wai anya kwa sori waka ko di for samo ko ja kwankyere ofoso fa number no tudwa edo beje watrema de wo so obekode obekọ bi ko adanse na eba ho no ano odene adanse na eba ho no ano odene number no ye 0246 71 17 0246 66 71 17 0504 588 454 0504 588 454 0578 40 5519 eye menshia ahembobo aro ejaba family house ofoso mi sorry de na me chia me kura bi na de wo hwe me ai me kura pa sama ka che ne say oba na one no ho no no ene me for oba na firi ni nchen okay te me je no eti breje me chia pa na me ka che sinja sama so mo aboa na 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 wo nchen eso ne say de asi ato no eti ene me je na firi won sem me chia etiefo ne ahwefo nyina okay odifo sama prekaze center omo na no omo atwetwe nkomo no yakwa anim yanim ten na yehwe de ba asem na asi ewo atwema trabu na no kwasi ada kuruno anti asem de sofu chief wakofa bia bo wakofa bia ba yakọ ne na assemblyman no atwetwe nkomo ogina homa no so yakọ na ye ne assemblyman no ekọ na ye nkọtwetwe nkomo mra sei eno ti se ohwe Sompa TV no na okọ Facebook ani YouTube no a abraho samu esi wa twema trabuom enene yede edanadi ewo TV no so no ye besua mu ade na memma enya hweyie wo ba ne so mpewa manenko anwum bi aba wo so mpewa manenko eya asem kese papa asem kese pa na esie no enya asem keto akura ye ko ne ni assemblyman no owo atwema trabuom no na ye nkọtwetwe nkomo de wo kwa aten de wo ba anso aten de ogina ho ani atentrodu ye ko ne assembly member no enko ne nkọtwetwe nkomo ebia na sofu chief yi na otane ne edi nkomo esanse kuro no okọ abemu a eno na ehye no nsa omra samansa na chief beba no asem kase yesi watuma trabu mu for sure bema yenche chief na omo hwe me ya ana omo asebe omo ni TV ne basia na omo bom nsa no
Why munya na komo. Kwa tire no na da ho no. Tire da ho no na ora be ka sebe. Akọ nipa tipa na da se ya twa akọ ma yanka na yakum na ndwe na ya twa ne ti da ho. Ya na ahomete Oforisuo. Okay, ye kwa assembly member ejina homa na so. Hello. Hello. Pani pa bibia boko de. Na me adom boko na mbache won so. Kama de aka ni na ye frɛ wo sɛ yankasa. So ye frɛ me Albert Eje Kufo. Di bra Donald ni mene Dangote ana Sly Popo. Ajo, ni obobo homa na ni TV so Sly Popo. Obi anim sɛ wo na ya assembly member ntesa. Mbache no kre. Panipa adie bɛn ɛnesi wɔ sɛkyerɛ jamase ama atwene anda. Die bɛ poten ɛna ɔbɛyɛ ya. Abrantie chief etimide seka etwa ne yiriti. Yentie komo. Yo medase. Idi kan no machia otiefo ene tebuma nyina na mama ye nyina ye ho hyeden ene abusua asadio sa wo ye ni wi ama ya hwere yinipa wo mu. Na se ne wo kan no kre nse afem no odwire ho a anase oti ase da bia enye ewudi sem sei die ese bi omi kura mani fredie mi hu bi da nti akoya bia akoya asefem sem akoya wo haw ne isunya jajo ewo tebu kuru ma enya asem kitwa na ni nya mu no emse be ma no ni di chief dia obi adi ni no ewo tebu wono de ofite bom krom wa ankasa tebu mbihie nti watra ho tebu mo efuni mo frase ya de anyini na oba no ne free oshim amanfo mo ebi na se de munya ne tie no eye kosi ada na no pam tebu so bi gu ya na ano odwen kakra nti sa be na boso ni gu ni ma na menya akose sa boni fisem ye esi ewo tebu nti me ame bo anan ekọ na me kro no if I point to police station, say, when a district capital, the police one, the report one, police one, so a dimechi. Our man, see, and not over Juma Pa. Once the police, idea, you know, when you have 1 night, a call, beyond the city. In fact, you could do on any picture, Russia. You see, your course, you on that, my many dawa, you the tinny so now, the confusion, no mobility, no, I seen a boss. Ekone kuku wo sana mitine isiwo asebio nipa na dina wu a moja anya asem kutua ewo fomo a nese kosiara de de tebo krum asem esi ho de na sebi enya asem de kura honorable na enkomo ne say e de be poten e do ba yiye ya e ma ba man edi say wi yo bi ni am say before what you say, and Obana and them and Bush say, Busumi be no quality and Semunina, our Semu, and so on top of the bay. Just a family never strategy to Mr. Umbena, who may see now as in Viapa. He as I see them not as I hear for swap, and so Banaba, Ushimo, among whom. Nti be ma de friend no nti ebusu afọ de kan ma be ma de friend no ba no so buy am so be die no an ne ba no o fi o si o mo nya no aduane atu se di eti ma me ne ye se obesa ba na chiri no no wasa ba ne ho be ma no di ala chief yan se ni obekọ dia eni ye nko na me ko pe aduane ma wo na ba bi o mo ti ne ho new site eti ba bi o so mo ko pe aduane ye plot ne o no mo new site ba bi a obi plot a umunye so adwuma tia no the property you may for the garden bisa eti ho ero mu ko se mu kutu bank na eti da bi o mu che no e de ko da bi akemisi na da bi o mu fu ni wo no e mu che na na che no fa se pe na nu die na die dru ho odi agani se o ma le fa ni kente si ni tia e ja da ma ni so fa ni ta to no ko nwa yenni ni pati ma se munti no oba ne korwa nye se dio ni kunu wotim popo ni bi wotim se okko akwa ko dini se ewu na na se okwa ko yani sa abone so se to no die odi na chi se die se dio mu ko no mu ko pe dia ni se de ba obenya kwan no wasa ba na chiri ni pe mo wasa ba no jem to mu ko duru ho no
na bema no say ni timu boboni e wodi timu ti no otimi e twa ba ni ti so a bi o free say wo me sa de ni hu bi dia e wo twani pati ama na tie ti so say e bi na de eni enyan pa Ekoba asa no ba na busua no de no mo aka police for the game no la akoye abayasem eti ye fa emu no emi na dem no so e de good kan no no so ne no ka te on ka ya se fo bi eti emu no nyina wo efoate moshi akoye abayasem a police for guso a omoye omohwehwemu until say police for so dey report the ban dey and say the police abi ko ndia dem no akoye abayasem Honorable Ansa na bekono one school of thought to say oba no kuru bi a one no ewo ya ofira buruchiri baye ono na ebie na adwene se ko san be wade oba ya be ma ite ya enam so amande ani bretwa ne ti ebi no so say ekwan anu ode oba no efa so ewo fie no obro no ne sayo ntine ma no esan ma ne ba back to amanfurum se ensem mienu a mede agu apronso yi wonim ho asem a kire mintie yo midasi am say be ma no ku oba no ekunda da na sem obo na sa entokwasem ne de na midi kaka se ya dia na siwa wari ni ma na apanu ni nyina abusia hwese obo no machiesi edikasa ni nyemu am say before asem ni besi no ni friend so abako e wo telephone so ka chere se to be ku oba no na aprakoma ni je de friend no won ni nyina akoto aso wa asamado ti ma me ne si sa tema ko ni bae no na ade asa na akọ be no ko e ko no bi so to e se sa be da bi o muti a emu wa ni de obetwen na ga ade achia wakọ ni chief wona oni na kokata na wa hwe ama aso bi aba ti yam se sa ho yi a ono ni oba no ku dada na oni wo sa ne ma na oba no memu enso eni sa ne mani na tati ni poni ni awo chief kima want me afa che no chief ni po ma odi okuro mo se o sofo wa tene ho a e ku abebo anai ko me ko hwe na sori tie a wa hye ne nkonya ne ne ma ta bi de asori nyina wo ho a ka obi ka se sofo de ka bo na mutufu ana se atemi ba mo na mo hwe na ka mo tiesie na me fa se chief obi atoa na ka wa so ko bi amu ye ene o twa kunkum na ka wa hwe na ka wa wo di atiki o ho hwe na wa tiesie enso amane sa odi se mu di semwe akodi ye ni aba na wa yi na firi atiafo asase so enti mi asase mi nyina e wo ho enso na o mo hwe se ko mo betiesie na ka yie atwe na se honorable yeah mete dia uka ye no yia na chese chief no epie firi na no se oba no beku no no so akunu no makoto aso wa asamando me pa to yi no kure epie firi na no so beku oba no na o so akunu ho na o makoto aso e wa asamando na o se ho anu obo na mane no a wono so ye hwebu adai e ba to ne so wa ami amekọ no ma me ne me tra se kai e ka se me se that time chief ni bo ni ka mane no na ade asa Nti na chief ni de e timu po se obedi se ewu no asem o na chief no ampa so ye sofo nipa di na chi ne de ukokrom wa na se ye ko sin no ejo me ba yi nyina a kire se o ye sofo a obi appoint kire ba bia wo ye na odi ni sofo djuma no uncompleted dia ye nwure ye atina wa ye inside ne kama odi eye nyame djuma ho ami na me di mani ko hu se wa hye mponya ne bible ne na amplify na ye de esisi wa tete nyame djuma na oye wo ho na sesi ano chief one oba no wo sei chief de empedifo me hu se oni oba ne wo e ba ko akwa ne wo nsie ena enso na oba no de ba ware enso omuso papa eye baako ai ono na ye boga no na ma ba ko wo mu kra oba ho a be di me hu no e ma ka se wo fie be 26 27 years and then yes kama
Na ya paso oba ne kunu no ye boga. Ni kunu dada no. Ai, sano bo busia pole di tu ye do ni nya de wa ha. E na kontu o mba ya o de koye. Ti se ne ku ma ye kan se. Unya ku pe na ko ba dia. Enye tie bia o ye boga. Tie se odaso wo kroma no wate se oba no wa firim. Me gidi se ta be dia wate. Se the news no e si akọ viral ne dia. Me wo gidi se wate. Na se bom ko mu ana se be o po ti ta be dia. Eni di yenim. Honorable we no de akoye amamre ne amanne eye nananom asem nanso mamusa wa me ho betete me kakra. Ekoba asa no we akoye mususem o we kana no we su yatwa ne ti e wa asase koro no aso. Nananom de no ma ya fa ho omayi apaye bi apa nananom asase ya achew se empomusuo bi ba o mfanche. Yo be that say yo kan no kre nananom aye ne se bia si akoba no e pin no mo dia beka kuro bia no dia ka asase no enti nananom ho dodo ne kakra enti nananom komiti fo nya ya shabia ye be hwe ne akoye saade no afio na yakobon pa ya se kedi apon se bu system no on peut plus que bon kuro so se de be ya ebi fidie ya chia nana trebum hene ema me yonko pa no ene nana mensa o me ma yonko fo emiripam yehia we besa afro yo me date asemu omuna samu nana trebum ya chia no trebum hene so na ye kokokoko bi no madam fo pa sa trebum ho na odifo samre kra se ofrio se bibisa asem kase na aba Oforisuo kwakwansa na abekọ maame no te ase no na oti akonwam kama MC amofanto so oye tuntum to bom na ne ho ofese ne ho ofe papa Kevin wo ho ade efe na etwa ho manso Oforisuo nse obabu okra ojawo na okokra na obani ni o tomdo mo sie pa trinity ne ho fe kwakwa ni simu gire oboni dine se cross your friend say ran ba se gu no o de ade ko kwakwa wa hu ni simu gire o de ade ko kafra mame kafra da ba ma na so dem not ya na dem ye hwa okay you Oforisuo yan hwe no ma bi be ma busuan ya ko especially da busuan oba na busuan e be mo ya ko na yan hwe normal cost Oforisuo normal we ekọ so sawo kro nketo ma na se kro bi so a ya na kro na bonyanya upie kra na se kwan no so kra no mo mote no so ho new site ba bi na se da bo magye no mo de yesefu e wudi se me ko te ko basa na ko problem Oforisuo eye afutusem eye adesua kase ma ye ne a ye de ye ne hu ene ye ne a yate normal we koso katachoba Matias o kan asem bi se enya asem bia na wale bia na esiesie ye ka che oba se won sanko ana ba ma won sanko awade no nya bibia tume bia na nanom ye panifo asofo ni binom ya o mo transidi asem siesie asiesie no ye nwe asem no e fa he kosi he ansa na ye siesie ni ye ka che oba se won kwa na ba ma se won ko papa ya na katacho de ka asemi na yiri be ka chense mikunu oso mu se wo brome a seven predators ma nya jefo a wo kumi ato dem wo mikunu akoma nye mikunu kasa mekun enti panifo madaro ma munyame na wade ni nyai sofo ni panifo beta so ye na kasa so wajai ko omu wi a na seven panifo do makoda omode en wodwon Obese obemme me ne nkwanet baby yetede te se de assembly makers new site atoso ba atoso mienu bemme akwafuom na obeye aduane akoma na asema ye kan ye no bemme ne di ka wafuom wo koko nsiwo a wasia ma oba no oba ne start se wo ko no yini na mako bemme ne kuta se kan na ba odogu abufo nti twakoko ni nyina go oba ne koko na wadua ma no no beite baby no se medade aduane iko no sadan nani
no beka champion for se na no asema ye beka no me de aduane ko ma me kunu wafom na me ko ekuoku a waya ama me no wo twa ni nya tugu chese na koma esa fra se me na oh ye na kaso so be sa ya ama anadwo bra mo ko da ye be ma na bufu se me woni munti wo policy kasi wo di kum obey na nyankopon bai policy obey mai na nadiem ne kikikiki na me nya so se na ho de nyankopon na ma oba ne freedom oba ne so freedom o si koko na se twetwo obinyimi o wanya ne ntino wo mo baba wo dadam wo da empa na nimu no de abufuo abetwitwa kora na tatako no ovozo oba mai nyankopon na aboa se wa mo ankora ne nyina no ne won fa mfiri ho de pese ka nyina ne se awade bia nipa bia wote hu bia no di kan hwe bema no na koma bema wo buru oba bema na koma ba chese omunase omumpanifo bia no o ye oba na wote sa awade wo hu a bible say hu awade but awade ene de ye hu de ete sa ja de tra ba bi ofoso bema bu enkana sam bema bu na koma che tuduro o twibi twifa ahwenfo so bema bi wa sebo ne yiri nyasam na kromo o yene kwa friend kwa wasem ko kaje se me ma awade we na ato hwade asem asi di party I think se seka no seto wa che o mini ya che ozo friend so asem meku no nya sa dan no ku no sa de che nem so ku no eti ni wa mini na che se seka no wa ba no da wa che because eti ya twa ni tei no so seka anya na ma oboa hwade wa yo bi de she voso enoma we na me no kase obi ti bi ho ya samre be ma na toprum wo bu no ya ye black odwoja yo ya wo so wo mfi wo bia wo ku no wo te sa wade wo hu am se entra wan kase na me menti o wo ba kun da kopɛ be ma bia ku ma che se tuduro be me ya de wo nwene ho be ma bia ni ti mu odi bia no woni ni pakum eben oba bia ni ti mu odi bia wo so bia no na normally ni ya na at times no ye ka koma emema call has been put on hold. Please wait. Voso enoma bia no odin enoma bia reho na meka na majade ye nwam ma no so dume bia voso ye fa won ye futu sam ema ye nwam ma ne binom abrocha sem a ye kan sebe atesam ene ya te de nenso seven predatasi woni bema na tie bema no no try ono wa okọ is over mo twam wa fa kofa bema foforo makase me se obi ho obefa ne 10 billion ofosu wo de becha se wo minya akada wo de becha obi ho obefa ne 1 cedi wo bekum ade bi ho nipa bi wo nku no ofosu ye tete asabem sa no ma osi ehun bi ensu nyankopon adam e so yakoma obi anka wa fa bible oye nyamedwuma hwede ato no ti ye bese enua ma ne binom wukọ ayese on ukọ no aba ayese shouti shawche mesa no atena we de meye ma de oba bi nansi ba bi mienu o pese obo ba bi trotro no obo hakaka no obo hakakra no okeka memati bom me se na wote sa jai na nya ba ma bi na timde na samche utie nkomo ya de akokọ so yi utie a ebi anya ne kura bi be ne kura ti zane e beka no ye di tufo oba bi wo ha me so fosuo be ma no ne tena de e ba ne ntam no e ya de ketekete na opa ne ba bi akonti na agyina so asesa no makọ na nka akokọ anka koi ye de boga no kọ ya ne ade bi e ba obedi 1 month boga wa ba sa mo ayeso 1 month okọ ya pe na ya sheda sa trase na ya sa kansam no na ho be ma obanya kwa ni wa hua fa be ma so ni wa kota baabi ni nyina wo na wudi hu awuo fotuo be ma na na ti wa hu o na bi aka na onka na dako page wom ye hua no ma bi wo pa boga to bo na twene ko wale boga wo pa wa wiemfo a to bo na twene wale wa wiemfo na sebe joso gu fa kwa epu awuro enoma we koso ababa we wokọ ya wo ba utie nkomo e koso wokọ no wo ba wokọ no ba ne nani mienu no de hwetuam ana akoba ni se yo na sabe kokuo nim ni wuraba ofosu obetimi so no kokum
obi ade bi a woyɛ yapa so timi so de kukum wo bɛkɔ akɔ na mema so yɛ sremo we yɛ kan yɛ pamokyɛw sɛ wokɔfo obi ade a na nkoyi a yɛ srɛw sɛ sa akoma no ni bia yɛ de hyɛ wakoma mu sɛ obi ade yɛ atra fidie so aka oba na wakɔfa no unhuna kwam wɔkɔ no waba na waso agye no na ɔsan ne tra hɔ na wɔkɔ no waba wakoma no ɔhaw obro wakoma no bubu sɛ ofi sɛ unhuna kwam mu a katakyɛw bɛ ma sɛ fa no koma na busuafoɔ enye so yize de ofosuo enye so yize oba wo dɔ no ya ofi sɛ mu start no I just say adodo ye die bi na se bia ayi funny things bi am ye mo ho na kodu ba bi na oba sesa ana ba ma sesa ofuso ya na emu ya oja na mara kon ya na emu ya so do mongo ma radio twa nani no enye ono awu kwan bi so do twa nani no da na nchiesie no na enye ono a foso ohwe no ma waja ne ho sa de na ye exams kase ye se ntwawani ofuso enye so yize ti bema bi wo ho ba bi na wu jano se ntwawani jano fa no komo na obusuafo a ofoso wanso wakoma mu a obeye saade wi obeye batana nhranka wrade se ye wa FM station ni TV station ne ane preachings asofofo na kasofo yi de nke wom ni sanka sa no ma we a wasu asofo de kasa ncheche we de nke wofam nenso nye nipa adwen ana nipa titi se huriye mo jampa mu da etu no obi e dele se oyo ba so ye bema be very careful ade no ntimi a na wo kwa enko ye shotu sha oche ukonu aba na rekwa na de wode ja bibia ma be da nchen wai oba ya no de na on de kan yen ko mi go tu banjuma na fakọ obu okoku no de to so no ma wo ye ko ye no mede masamba wie no ade a ne bema ne te a wo ye koye no wotimi so ye bema ade ama na ye ne ya nanso akwa ba obi wakwa na ose huru oba bi na ose huru wo bema no keke se twitwie na wafo me koye na sanka bebia na me ti de na nka ojam na nka mete me koye from papa bi fam ho mesrawo chano mamumi nyai obema no ne tene nkoyie ampa wobro de oye obo watimo de ukoka chese yen kana sam mesraw so ugina kwa eye better than say ofosuo uba kwawi nantwi chacha na yedi umu kum unya ma ne soa na ore na sudie ho akoba bi na sudie mra sese ho enkura nso asesen omumie no nyina fan favor mo omunya di omu ho awu na oma jankoya yi ho abemen wai wanim se yi na oda ho anu chobiti okun na de one fasika na ntwatem etedu tama ye nwa mema nom a omu tie ye tie ase ide wo mo ne omu kasa wo mo de omu ko we wo kwache wan do onu kun oba ye no akunu yi eti we wa na wo kwache no ye che busuani bi enya ye ina fe so se obema papa na se soa mutiti baabi nese bema oba fi wa wade no won ne ba mu de hye man kasa nche na me de man kasa nche na me de me se mo pa won na mo ntuntam awade mbagu na mo no ne enya se enkura wa mo ntawe egu na enye ye ho na be hwe enkura no mo de hye ho oba kama se hwe ba na ntra fa ko okono oba nsunum bi wo ho mo nim de mo baba ne ye nanso mo nka ije koba ni se ya na obi akono sunu bi wa waje ha na waje ha adia ne baba ne ye no wonim papa fe se wo te obi akoma ofoso obi de beche obi mfa nche eno na ye ka nwasam no enti adia no mumma mfofo nkoda ne kwa yansa ozo fresh wa so adia mo de hye ne ye no me de makunu makum hu bi o okay show atasi we kura me se ebi wo ho na dwi ebi si eno ti etufo se ba ma no uhuna kwa mu a awade ni jai oba no uhuna kwa mu a jai na mo so obeye sei na mo jankwe wa kode ovosu mekunu makum bi de makum hu bi de enye memasem amoa okay yanko 21st clinic na yanko tu yade na se ebi wo susu ebi so yade eno nkire se yesu entwa wo eno ti se ye ko 21st clinic yade bibire bia de free trimia no kosu na se obetumi atu ase ama siateka yade no eso sisi e fastre mu na akokom akosi ase intrim yade ye pa sa siateka no ya pa orofo laboratory ne scanning fidia wodo pi 21st clinic se wodo befam obo ase ubehu no ewo ho sa ena kumase aso hwa overseas oni alpha radio no na ben ho akra dome
market so ubehu no Sunyane Kwanza Techiman 21st Kene kubehu no ho 0540311311 0540311311 ye konye kobuku appointment no if Europe no say yasa bisa South Africa ye the 21st can be eko South Africa ye konye so manfo eyade odofo siatica ne etu ase yade bia no ye de bibiduro son etu ase e de ama e South Africa appointment number no 0244915116 0244915116 South Africa ye de ba wo doorsteps epe mizo drink no bi e wo dwa so sa na 5G meza no so bi o dwa so odofo appointment ne abadin to no no yemuza mizu akira kwai ebenya bi na nyoma akonkan pa orofo sompa achede no yapa ho ntomo sompa achede no omanfo dodo no a ewo wiase mamu nyina anim se adoye atarawa media ye ba ye no enya asem keto akora ye mema kurafo ntomare kato madagya so saa na nkoda wo maame no papa ewu agya wo mo agya nkafoi omo soso ye ma wo aduane adia mo mo ntade ahye na saa papa we atarawa media ya fa ato ye ho so no orofo ye dikaka che wiase ma nyina se ye nko ye ntumi nyu ye hia mo a ne saa yo ntine na yapa ho ntoma obetumi de ntoma ba obetumi de emo ba tomato paste no so ye beje orofo na ye ka kiro se sompa kranza no obetumi akọ register ewo ho omo GCB bank no mu ho saa na sompa sunyane so no ukọ 90 market ya sompa kumase so ye ni ndom hotel ebo ho pe orofo ye ka kiro wo se sabre ya yapa ho entoma idie na kire se obetumi akọ na wakọ register free 1st October ekro nyina no o register ewo miamia maboboboi na o register ebeboa pa saa na ba miahu nipa dodo na yehu mo ho anwoma na yatumi ede achemu bi wo bronya ye ba ababa bedie anu ti odofo enyuhu mfirim oyo ba kunafo ana se oye janka ma yempa twrudin se de benwoma be konkai ede ama terawa media se obegentoma na sikasem so de momo number no 0598 559802 0598 559802 eno edin beba terawa media na Blessed Foster odofo yenyi bimwa yenyi bimwa se de be ya Brunya brain so no ba yemfie mienu no de yayo no namo adom so yebetumi ato aso 3 ba center du papa odi abadwa so etu koko ase 3 eco capsules koko master na make am for nam dia makoko yare bone pa no do for over the counter for no se mo pese mu tobi etonte so mfa so a yenko kolinaka ba dani heba misty heba happy dank yebenya 3 eco capsules koko master na tu koko ase koko na papa pon yatu nyina no ne master 3 eco capsules Coco Master 0546 107 107 0546 107 107 akwantu semni nyina ye Express Group orofosi ekosuan de se ekwa wallet asa Express Group na make am from dia ma broni krom ben na peso kwa Express Group ontumi emfa emwa wo orofo se ye mpeso obi abagye sika didia Express Group na nwumire make am for na media ma Kumasi Accra tema Islegon takwa de sunyane tamele bibiani obohu Express Group ewo ho yemfa ma no yafom kwanya Canada, US, UK, Australia, hefa na pesa woko 0249 0000448 0249 0000448 Express Group ya kwantu seminar no yemfa enkoda no orofo nsuo no gugu ohwe nsuo to na ni nyina egu no baye so enobaye ne gu so no Ghana fo benya aduane ne bia di nyankopɔ wani abro na akandie bi wo ho a uyafuo na so de bi gu ase a eboa pa eyede ya OCP fertilizer na make am for na media ma yankopɔ OCP fertilizer kira kwan ewa agrochemical bia na OCP fertilizer no se odua nyado odua tomatoes yo anase makoa udua ebru atoko ne de keka ho no a uduru wa wo se medua bro medua tuku omo be kiro kwampa obefa so na de begu ase na be so doso amwate na bribra abibimam hanyina no OCP fertilizer ene bia be kan Ghana fo a ye di OCP fertilizer eyekua amakua yo atumi atre na anananu makua fo so botum ayema afra so mo di OCP fertilizer ye adwuma no omo temfa so pa wodofo 0345909437 0345909437 ana 034590
3433 OCP fertilizer na me kamfo na me de ama kama nyame somafo ya wono ene de asomdi ntrontrom esom enso aba wo se me kan cho se ade bi adane konua dawso bia no emra so se wo pagya edifiri wo so wo de na pagya odi nyankopon tumi ano nam ano hyepa no ne aka wo eno nto wo se every 3 to 8 October ye dwumadie ekoso ewo cultural center na ho na ubetumi ene na bompu nipu na council no so atumi akoso was 5th October no wonante every Abrepo Junction no akọ cultural center ho eno na ye ka chi obi bia se wonante eni mukura no wo se nyankopon ye nyame na ne ma ye nyam ne ma eno nti no obi ankonua da so se ye yade so otumi nante bia wo se nkonua etumi epapai council ne bekoso 3 to 8 October wo cultural center inti yemrei na nyame emfa nisa entumi enkan free screening no so ekoso na nya free za Zian Naturalist Clinic say over for 100 cedis kuro 100 cedis no so udi kura ebeboa uye papa free screening and so nye free screening sa yade bay na ade ba na boboa no a ontumi entu yade no ase ema orofo wo se ashama wo ho Christian Village ho akran sa na old asuman and also ewo Alawu Junction Kasua Tuba so ho sa na kumaso aso wo timetim Luba Junction orofo se opese onni no ebompunipu na screen we okoye bi na waya de sem etumi etumpon padia ya jima we netumi busa ho ensem ebebo pa 0246594117 0246594117 Zian Naturalist Clinic NSM Kancho so ya de bibire da efru tunwa no kosu nase no ebraso se oba no di emfidie no pagya na enwo ma ekonkan edema wo Herbal and Medical Research Center ye kwa kutu yade ase na maka kire odabia se ama me ne wanse yade nipa benya so yade kru ya wabo kotofoforo waba nsuo mu utu yade ase odofo yade be na de ko obo Herbal and Medical Research Center untu ase emfama adoa to adomani one sofo mame dokro no na edin hwe anim wono ana de woden Herbal betes abadwa so sisi yade etu ase nansa yade etu ase prekase pada immune booster dropper mujawi anim ya dropper odofo yenkoi na yenkopebi na yenfantu yade ase se ye ko obo ho ne afom kwan a yenfrɛ wa homa trufo we so 0257472506 0257472506 obo Herbal and Medical Research Center yenkoi na yenkutu yade ase the nation's anchor ya already nshiro ni pepe ya wutie na nyi obi akese rakoku amanone echi anoma chi akojoba afo senior contractor Job ni Mr. Yabuanso echi awon ya asem na bonipa pusa ama yafo enumre enso aba esi ya obi hu atwa na de amia yekuro sebe ya daachi yensu kutwa akese ma meda ye ho papa yi a wawuda hwe wo kwasoa na menyini so ye sofo onse obi ho a hunu se adwuma no ede okoya piska bia bedidi because nyame nipa bia wo so wafa Kristo se ne kra ne na je nkwa enni wo ba chi ntua na mo atise ni otifie be ka se nto wada but ento wada ne ye ka kire ne ya wo se wonim Kristo nipa wo so wafa nyame ewo experience a wo be cheche nkofo ensem bi se ya to wo mo no se nipa kro no bibi se ntimi nto no mo nkutua na mo atise ntie muza se papa yira anya ne saa ena nko ya sofu yi na sole ba bi ena na yire de ye no oba ne nche yanka futuo be na papa we wo ese wo de be ma ne na sole ba no onse sengeto asole ba ko be ga se fama fache se de awrade aka no da bia ya yeka no aye ne tra no agya hokọ because anto no onhye nipa ni hwu mi ehunu se de se ekro we ena kire se ema amukọ asole ema amukọ asole nye nipa bia ye friend man of God ena ye man of God obi edini dane so akokoduro gidie otwen ne ntoboase ekura nyame ma no oni bi de se nipa akodi na chikodia ukunu ukodi na chikodia wo yira enye sofu bi na aten na go to ono ampo no a ontimi ntu ana mo bi amfa ma ne ho wo se ba akwa yi atozo sa no wanim se sibire sofu mu a wafa nyame aduma sabita fracha wo yira ye wade atise yi a anka ho na ehu Kristo som no wose agya facha wo wonim ne a wo ye onu anim se ne nipa ye ahomte ye tene ntasuo ye bɔ ne ma wose fa che won wonim for they don't know what they are doing
edinka wasua sa ade we nyame ni pa bia wo fira awurade no ade awurade bokoko wo trakunkunum pa wo ema mema eye maasem uko bible me maasem ho de Kristo boye kokko he hwe wakwan yie mema ne mfo oba na nani akwan so obadwammmoni na kwan akire wuo wodo beto amenam awurade ka kire ye he oba nti be ma bedi panu sinada ye wokoko bo bebre wo ma ho enu nti na awurade mpo bo ni wiase o ma mema akonya se wo ware mpo atimi di bi ka ho enti se koba se ba kunu mpo tete wa oba mpo aye ma ne sa akonya ngodi be ma wu se se bi wo jame ho akọ enti unyansa ade ye se nde wawuda ho yi a se bi wanim se mumoja so yi a wuda ho yi mfa so be na wo so wagu na busua ni mu ase na nya nwanwa awurade asem se ne owo ba kwasea na wunya amane enigye ni ho mododo ntwi agya nti onipa kwasea na obi oyododo nchie bia no so onya de ne ba wiase a wunni anigye bia bia mfiri se awieye be wiye sei kamien ti se bitafrache pawo pani bi na se na yiri gya no ye de sofo abeto so minim asole kura okoi minim sofo panyi ko oden ni we se okali na adwen na spirit omunyina na mga omu wo problem sofo panyi na awurade nwosra wo so a wo tete asole ma wanti man kali ne spirit wanti mama wo soro ankasa anchoza kwa wo nuru tama ye oden ni no esu bi se wananim wanti ma shira sa nipa we se afedie awurade amane kwan so onkote asole edue ni oden ni za man we no kura wo problem sofo kura oni tire sofo panyi ni kura oden ni we man be ye sofo no oni tire so wo tire ni mawurade wo spirit a anka nyame wo hum be ka chense akwai wonya perfect tobo esubi woni mu obedi bone obedi ewu ebra mo na koyanti onto ne bo kakransa ka wo mpre mfa nsa ngu we so se wa wie se se na ase nyame se wa wie onko ye na djuma ne wa ye nyame ne kan na wa na so opamo no ya abrandi agu ni wani maso agu na busua ni mu ase obandi eno na shinkofo wo fie no obandi hey, me wo falumba se me ma ba ko pe mekumi ma mpempim ntwaje adu ngohie me ndi abrabo mu no so wo so wo mpewa kimpelute su kono ma ya ofira tonzu great mahunu we di abonno mato so fudi otiri yeye sa anu mu ye beto se wo so wo no wa mane nko na ono na no wa obi bedo eye sua de eye asem gese da wa ka wo so famu abakura de bobra wantimi ama onyame suma ama wa futuo no asuko no ma brante let menya futu emu odu se dia yenyum mekasa ye bom aba otiriko wamfamu aba akwati wo baati anwen wo sese kusi grante abeda wo se ma poison me ho ye de enya wo dai awurade ne betua wo ka uwu achi atembo na abehu yawo ne amane a wo bekomu ye de se tia ye de ahome utu na mo we ye dai ene wo be ma kuni gina ho na wo wie ye ne sabe odo na ba dipa no so ompa no ntia ye wo ya na wuku no uwie ye no odo na babak na asama ado yo man na nka ye enipa wu ne ekọ wale biema du fi so oba wo hunu se watwa ne ti na wo kọ wale biemu asama ado nyame anim kran ko be poison afede go nya adwempa ma ubiemu go furu se wo nya papa bi na na miase ye tiase na mfantu ya hofo se no matter the oba de be ye udu je treni ado oba tu kwan no so wale biema ne nko na be ma wutimi gina yi a oba akro no be nani be guase wanim metra hada bia me kan me se ye wale kwasea ye nwuma kwasea ba ye ne kwasea twembra se ntia me kasa hada bia ne se woni na nkompra twema wu zo ye kwasea edunya kompra twemu se nipa we wo kwasea obai wo kwasea ye mfa ka wa nkwoche no ye nampo ma ne nyem e ma ye se ye ne wo ba da ye tufu amu ntie ye ka bi na no oti TV wo sam na de wadi ni fufu awie ne ho to no nti ofa ka no asosi di akoere wa givi o mpeda sam se sa na obefa no mfa sam no ntuni mu hunu se ye ka na sam ye da chi ndi ene ye te ha chima nwumre na nka wunim sa nka obai nim sa ka wuhunu wukuni dada so wo kwasea ka wanko biem kura nkwaje ne banche batima firi be ma we nsem no abosim kotu bancha ma no adi akire kwa afuom be ma ne na tena nim so wo kwasea ndi wudwane so sesa abra beje bancha udimnika anya gold anya visa udimnika bancha ye to ne sei ade bi woni pa di wu ase wabodam ye dipa timi di hia chia ngasa ne ahokire ma sabi wo yesa ne sabi wo mfira busuam banche 40 billion ene wuti na da ho no so de be we president sie bedua na afi bia obetu akono adi a e wo ho
etomre bi a yemfa yaw ne yi nkotena ye ba bi ne yehwe ne awurade wo eyema yen we ukwe na wo mabiem no de ne banche dada no wanko so okoje banche a anka ne konkomo so aboni tiri so na ato ba bi na wo dwene ho udu ti akode a kire ma hwe oba paasi mu gira na ade da TV so hwe ni munyam no wabasa twon agu ho anka sebe tafrache papa impo ne hwe wo ena anka wujae se wo de udi wo hia wo ma enwotwe no ka ba ko bi be pie aye de fo wo ma besi dan am wadam bi ya to bia monnwene sa anso kakra munyene sa kakra na wiase mfa ne ntuma pamfra na munasa monhu sa afidie na wowei wasimidi miti kwochem bia na manya mitira didim na sasa bia ankoye bia ya tuti ese mfa so be na anya Oforisuo ti ya yesu ombrebre ye mo ya akonso ni asire abusuan ya funu awo sa ama mienu we nyina o maguo mu ni no mo sinu mani mase ya ye wie nso so ma me de anim ne awaye ye ntu maanefo enka nkire o mo se mesra motro bia on wodi afutuo bi ba se ne onipa wuguo wutwa yenkobusa wan question se ne ma 7 no papa we ede na si ya otimi de ko wale foforo papa itu kwan na ma me ntimi ntra e na ode ne ho kwhye baabi e na afa na ayeye na opeso woko ana papa ne gya na yaya des papa ne gya yaya so de ne obi banso na ahwe wa ma ne no ma ye okay eye den na wugya ne ho akose wa bandi woko edi ni mi yenu ne ebedane aye bia ono nso ne tiri mu adwene ni nsusuye e na ne de ne dan nwura mu wi uni obi awonso die nti na wudwane ye eti otu kwan no woche e na unu so wuntimi kom to obi bamfa no homete emehwe wo mama wo na afa de wo ba aye yie nti no nipa no abebre sa abre wugya ne ho akọ eho wo yawo ekoba ne so wo ya nso so na esebe wa umomu no nso so no e na wuntimi na akohwie na yawo na wadwane afa ogunachi e na nka wo kofa we so so a ene no nso so ho konkom wo so na awurade de agbawo Iso ne be mate no okope bra aba ne se okoye nsi ni ye ntuntimi ntwen no okotu ana mo bi ne nne waba na azu dwane akwa uhia we ye ne wuguo no enu bi no watwai etu ono so ti ase anka nsem bebire wo ne ho ayesese ne yi a ankoyie mami wo fe papa oba tuntumpa oba abrafuo se ne tuntum dize we ne sim gire wensa bi egu ne ho mini akosi ade mfu awede ne bia ekom de ne kura wa ye twontu ne te na wo hwe no a obi hu se wo hwe na wo hwe no akoya agoshia nkwanhia wuo kwa edie mo ya akọ enya base ya na oman no wo fam ehuna mane ayi abeda me so behwe ne matoto ni nyina we wo mu hia da kapa go mu ni tire we wo ma yesu ni gwa se yetena so che ne ye je o mo kwan the stam ye tv ase ye nya nkoye no ne yesu nya nyansa bi afiri mu we mo yiye na ya na nkura ne tim di adaka ne bofom no ma dosa ne be mai anka me pepa se nko poison ne ho na nka manante ya koche no na nko ate ne widiem kakra nsa na odoma nkoma wuo ade na paka be fa na wababa be fa no enzo abasa abusuan kyekere omo ho wure ya de obi die ne betu obi fo saa na wiase ne nyame ye no se setan ameye setan anka na wunhunu se wo do tamfo bi nti nya ba ne se dia na aye topic nti omote omo makoma nya omo ya ne nyina mfa futu mfirim se daache bi ba ya mpa ya mesra ma mema etie ye se especially yen kura ye tie se no matter ne ma de be ye awurade ma ya ahohyeso ne akoma na ye ntimi ni so na sa musuo we de ebi mafra ye din embekan ya brabo ho oba bi ndi Badwafo akasa na emire bi mede mafutu sem bi bai mema menwa memam entim kakrama won sa asem bi sei eya wom se oyire fa wachi ya eya de oba oda ukukuma apene pa fa wachi ya eya meka kire menwa memam se duba bi ya nso yakomam sa futu sem mede bai wa abra posi ni bi bo ma adwo atuo sa asem no ye mekra ya pa me ma ho ba asem na me wura ho ifise de man chekere man wo muso ho ahomete bible kura nim se ma ho ahomete ye kasa bre nipa bre wo wiase nyina no awie wo mo a wo bible no am nanso so ye meme ya ne ase agya ye nko ye ntumi ntra ntifo ba bra no de ne baaye enu timeka kire me nwa mema no se Emma no mayom hu ahuhuru omusa ya wo enu ti no se oba ye wade na wantumi anso wakomam se ya bi na besie na se ya na bewie wo fiase badika ka tire wiase mema nyina sa wade ya adamfo mfa nhye won trim awade ya adamfo emutimete enua de nua if is a blood is thicker than water
Se moja mu aduru dia wo no nwia ye moja baako. Se moja mu eduru se nsuo so dia awade wo yire wo ye nsuo ubetumi agama nakọ. Efiri se nsuo dia kina ye duru anim ha ebenya bia tọ anom. Ne moja de ye kọtọ no wo hefa. Enu ti se mema bia mfa nsi wo mutirim. No mo fa yaw bi anto antwene wa abra wo yira fa wo achi. Anaso akoto se bema bi ene ne yiri gina hɔ a se ye bi ne besie. Na media metumi aka che wiase ma mu nyina se oba die be bone na waye. Susua pa se nkoda nwotwe a wagya na gu no so se nkoma ye tiete sa na untimi hwe wo mo de a sa no befa wachie. Se ye no befa wachie eti so ye be ma na waye wadwene se wo mpa bra bi mo na ade ahwoyire no ma na do nsa be so da mi famu ye be di uyire da. Se ye na besie. Enti mema nso makomam na se mema nso makoma mu dia se ya na besie we ya hu ne sa watwatire no me betumi akona busuafo so ene ne baba akona wawo no ifi se papa wa mobrapa edin bone beto abusua no so sa na ne baba akono edin bone beto no so oyo be makura de ne wo wukura wawade ho be ye den si ye kwotete atempon no so ne ye kohwehwe abusua mu awade a akoda ye wawo na be so yo ba so ye be ma no na wade ho be ye den media mini bi ka kire ma anwumere enti mema nso makomam se wanso akomam a sa anwuma wi enu bia ne besie yanko computer so adwedi emra sisia Ade. Senior man no tutu no. Oba mi ntimi kura. So wa tutu. Ayo senior. Me dey ade adan keba product ayama mi ti de bia me na ma. No mu no chef. Dan keba product. We dan extra. We wonu ma wa ho tutu ni na ebeja. Senior na mi sisi ni nso e mi sisi o. And there was no problem there. Senior. What see dan proke. Okay. So wonu dan proke a. Okay. Sisi ya reni na ebeja. Sa. We dey nyame sha. Come on, do back friend dan keba tonic. Muni ma biwo. Minum pa na se na mtumi ni na mtumi dan so. Me nye bi no no. O chale me taibo pa. Sa. Si ya. Dan fight okay na so sir. Koko ya bi betena me so ma me je me ho enje. Me ja me na amugya nko a na afi ese fifi me to. Ntimi kura amfa me to ntenase. Na so me sia dan fight okay. Aboa me pa yini na fi ma yeti ma dem ho. Sine fifi ti astate tele. Boy. Yeah. Go. Enre oba pemfo oba o ma akwara no fo ni akwara wo ni mfie dumienu entumi num bi. Ubenya bi wo herbal shops and pharmacy shops a ewo man mu. Freyen ewo 0244017556 ana 0266593330. FDA ajebye di nkrato yi atu. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Charlie's always look out for Charlie's, especially when things are tough. Like even today, you can give your Charlie's 10,000 Ghana cedis. Just enjoy your favorite club beer, and you stand the chance of gifting any of your Charlie's 10K Ghana sharp. If you're a Charlie, then Club is partnering with you to make this happen. Buy a chilled bottle of club beer, get the code, and nominate via *899*9#. That's it. Cheers, Charlie. Drink responsibly, not for sale to persons below 18 years. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved.
furo be sene kase edie na betimi aye duma chede na nyi so nse yare hyiren ampa nti e be se wa he so wo di hie bi so ye de o hyiren reality show ye de aba wa bofa ne de no betimi aye wo betimi acheche amamre ne amane ana se wo betimi akratete abokos wenti na trobia santiko tokokene na se titu afebia otusu mienu shafo hene bafo opuko achemana odikan wo bebi hyiren se so ma refu kom hena bena wo ye wo chebase the kill forms was Sompa TV ne Sompa Radio be aba cultural center jobrim na be kill forms let's show the obetimi date me 10th October and I last audition na ha ba bia wo bia na tutumeka na bra culture center. Okay, yako na yane Dr. Patrick enkotwetwe nkomo emra CCC frisa ma me ne wan say yade enipa benya so so yade kuru ya owu no ewum se amanfo twa amanfo ti enso so yentimi enhwe ema yade hye so om yade so no entin kokam Dr. Memo Akwaba enua panipa bibia bokode anya boko sa ni me wura hopa asem no nya asem ketwa but yema busafo nyina yako esi memma so say de wo kan yeso yakuma memma so makuma na yehu sidi bisi na we bra obebre kra ansa na bo wu no akoi adru no nom ye no masa na so hu de ni maye no mu no ya adru bra obebre ansa na wako no nye ezo amochi be se twedati no mama yenso akuma ya doctor manfo nyoma ka manfo demo dai misero ka manfo abon ka manfo abon na so wakoma nti ha ye nkwanche misero wa wato why the doctor nyoma bia ka be bia ka be bia misero so ka si enfantro no misero why I am going to no time I many one say yade enipa menya so yade kuru ya ye mo bi akwaba e ba Patrick natural head Oforisuo that one hena be lies to na am for come some jiro memma akosem we the best segment is say memma no die hu enti say the best segment bi kura ya wada memma akosem ye chechiro mo nyoma bi a o madwene beba fom sa ye ne sa no hona obatu was matem na we dey ye nkoso Patrick natural health ye wo Ashtown imrum kageti a hono a bibia MTN for office kase ne won na what so me kwana jabunkum kitwa bi na pa akosoro ana ka free MTN for office na ifie ba ko mienu de toto miensa sa fie no am ne ye wo bibia akiri wadwene bia fo opom den ho no frenan besi na yin nkomo. Your number is 0243 42 34 71 0243 42 34 71 na 020 81 62 351 020 81 62 351 Pacho wa hospital doctor say when you see diabetes, either type 1 or type 2, Yankopon ya adma o chana yinhia. Simple. So no tablet and now insulin. The kapani asem. Amu wa yekesi. Ibu won so etima phone na wo so te. Anadu ayekode ubi betuma sori emprenu kope mpredu. Ansa na ade achi. Misrawo. Onyankopon de yankwache ne a wo chana yinhia. Yamu odru no bia mu yusu ama se bi o sugar no a akosoro itima odru so bebre ema wo yakase bebre se bi ekum obema ema wani esei no ni nyina so betwa hwe nyame ya dum ise edro Oforisuo Patrick natural health ade a ye ho ade no ene ye ba ha ye ka ho so nti obi bia wo tim bia nti ni ye wako hospital doctor say sugar no ekosoro anase bi kura ase bi o sugar no ba soro ayebe ma wonom tablet anase ebe mo wa de awo pane no misro bra na emo nu bi na yusu na se bi o
o pancreas na entimi nya adwuma yie sugar no a ese susuma nipadua no edei no ebetuma susuma no kama na ahoto aba wo nipadua mu na ekuratu a mesrew eno de mekane say mamu waduro na mo akọ yusu no ofie ana mekere wa haban no after say ya mo awuno no bia mo yusu no na wa wakote haban no na de ni musie na kaja na fa akiri ni ta akuru ni nim ne hwe Yakobon nu masam eni akuru ndo wutumi eye simple pepa cho wapa wo wunya wo infertility ho asam ne yekan ubi wa wo baako awo mienu afre Yakobon aye na dum wanya ware but wa ya wo ne ma ba along the line no se bi hu se stains bi wo ne pantim obutimbu ne nsa bosome baako no emprenu bibi ne nam na yase itimbe hye na ha besrew ba Patrick natural health ne ehwema se wo ngoda ye bo hu aduro ha betuba hwe ama wo woda ba bibi nti se awo na teko emfie num ni emfie duni awo ne ma be pa chow bra ye mo oduro no be mo yusu se bi o Yakobon ye yadom Patrick natural health de yidinda ho awo ho asam de yidinda ho oba ye mo onu ni be mo yusu se bi o se insukro na begina wa wudie num obu nsa se bi obosome ba kumprenu se bi o wa wo baako but se bi o awo na mabi uba ro pant bo stains kakra wo ho enka bi wo hu se bi o ubada ba sore na bo discharge bo e pacho ni nyina na uba e wo hu no ho a e de ba mam se bi o insukro na ko gina wa wudie num ye mo duru be mo yusu ama nsu na twen ana se duru no be ma nsu na twen firi ho ama akra no tomu a senka otomu a bosum mienu bosum miensa na waba no besizi ama onya ba e ya to na so ye wo Ashtown emum kageti a ho no a bibi MTN for office kase ne wo na wate so abekwa na da bunkum e kwanketo bi na pai kosoro no ana ka free MTN for office na efie baako mienu de toso miensa se de mekan bibi a kire wadwene a ye numbers no obetumi afa 0243 42 34 71 0243 42 34 71 and your 020 81 62 351 020 81 62 351 koko efifriu etwetwe wanim efifriu be ma no anase bi oba wa hemfi o ebi tua woto se bi uja wona ya mfanche bubure obi didi etime pie ba eyi ukokobu no nyina pie me pa chawo o chena ye nhia eye titititititia no mo no obi wo ho a oja ne nan a blood ba obi wo so kwa oja ne nan a wontimi nya ga nan no me pa chawo na wo mo no ya na nka wo mo ho kakra because saa de no entimi mpie ya 3-4-5 days na body na Saturday exception ntubo so mo no ya na nka akra wo mo na omo widie sei no ewisa na ebesa omo ntimi nware nso nu me pacho tie koko na fifiriu edwetua woto se bi uja wo nan ya blood never how se wani bema ma obema sama kofom kra na se basa omo ntimi ntrasi o otrasi bia wa chia no to because de tua ho no enya asem ketua me pacho eye tititititia o chira ye nhia me mu oduro be mu akoyusu ye de no ye ni de sra so ho because ewo moja anim se moja no edie no wu a bia me ko say wonum ye ohene odun sa ye sia bon se te na ate atete tibi owu ja wonan udi tisu no ko wa bon sa ate because source na ye den ewu moja anim enti Patrick natural health o dankopo de nkwache ne a o chaye ni ehia ye ma no bia mo ko yusu koko no se fifiri wo sa ye ode yo e pacho ni nya be shefri ho ama oni ma da ho kama woti meja wonan at least
e de bia wan kokora wo ba akode won sabeka uyem beda ho e begunu kama ama anya adwe na se bo kotena public toilet so na se toilet so age mre debi o transo apa blue na wo se bibia ye kama me pa cho se de ye kan bibia ni a ofre numbers na ye beje wo so ye wo Ashtown embrum kajetia ho no bibia MTN for office kase no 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 what so am kwan da bunkum e kwan keto bi na e pai kosoro no okay ana kan free MTN for office na efie baako mienu de to so miensa me pa cho arthritis enso to ekura de bebre ntimi nya hwe munum pino o tinka se mu hwe no ontimi nkoto ontimi ntanase ontimi nya hwe me pa cho cartridge awe dikase ne kase ndi ehia ese ye sibi o de electric na ahweko me pa cho oko hospital doctor say cartridge no anakushin no anagegre no awe sa rheumatoid arthritis and also arthritis eyetu emu baako na wanya bra Patrick natural health ni emu hwe enumpe edidi o enyini enyanwani papa dia eno atimi ko no ho sa me ko pa ye no senyanwani papa dia eno atimi ko no ho because se bi o omo boboli obu fu a bobol ne bere na mabu esfa ko mata beti adrowi o de beta ba bi abu no so busumi no ko busumi ensa dompe na abu ye no obo sai de atoa na o se gina park so ye de esa bon bo nti adro de bi wo the part work hospital doctor say wo chiri kase no cartridge no awe nti wuntimi ntrase wuntimi nkoto obi wo ase bi o onante a first no nante street ba yesi wo ba disisi wa ha the two akodi center boot na bu mo fancheme because wo trance ana onante no nante street si ya senior wo ti ya wo chiri kase no mu ni sisi no ontimi ntese wo de load no ekogu one side be pacho bra onyankopon tu minti no memu oduro no bia mu oju so makata na awie kushi na awie afefa kama no watimi anante kama abra wo nkutu kotu dwe gogogoro ase beyi misro frɛ number si okay na yeni nkom okay 0243 42 34 71 0243 42 34 71 and 020 81 62 351 020 81 62 351 medemanu si no bema bia waye mrese konya for blast band tie ko pharmacy herbal shop bia uzu PM capsules okay mienu onopa mienu anwumre bema de no kure udidi wi ese osai didi o Oforisuo bema de wo ho a udidi wi a sai didi ntimi de manu asi ko pharmacy herbal shop bia fa mienu onopa mienu anwumre onu ama wana wamra ansa na wodidi okay eye okay bibia chiri waduna se de make numbers no betu afre okay ope baby papa nso adama wontowa Patrick Lodge there was fantasy prekwan ope so your wedding engagement bibia obetu aba ho abaji me find how e free ba na waji dance okay bibia ni afre numbers here ye bejo so 0243 42 34 71 0243 42 34 71 What's my opinion about much 020 81 62 351 020 81 62 351 ya ne Patrick natural head ena ebobo nkomo no dia doctor na otwe ye be search ye bre no ayebe asem checheche baako edachiri na asem we die yentumi nko animu papa memo akwaba ya me die pani pa bibia aboko die bibia aboko brani mu ne frɛ wo sei frɛ me Osei Bonsu Osei Bonsu firi he na baaye
Sebunsu free. Chronoma Francho. Okay, Osebunsu free Chronoma Francho. Nyame ya adom ochina sentia Osebunsu ba ye no. Ibiti nanu asem kama. Orofo Osebunsu free Chronoma Francho. Mempese ibiti na asem no kura. Ochina yebefa no full time. Free se yebre no ayebe. Ya asemu. Nana Godfire obo adwumadi pa Nana Godfire se asem bia abeda wo so ayenkoda da bia no fabra bo ho akorowa ofeso akwantepo no so yanti nana emma no na watumi akoho no akwakutu anamon 0598709915 0598709915 yanko Nana Godfire ho sunsum nyuma pa de obebo apa Dank Natural Health Care Complex opportunity number 2 echina da wo be yadwuma yanko yemfa yade bia enko Dank ahotofie na mechire wo kwan no 0266593330 Dank yanko we Apostle Dr. Amegashi sunsum obehwewo na waba honamani ahaba no so ekura no Apostle Dr. Amegashi ewo Accra takrade sa enako ahansu atachiman so a obehu no ewo ho Kumase oni old police station no macro one no ena ebo ho pa yenkoni nkotu yade no asem 0547044307 0547044307 Apostle Dr. Amegashi Togbe ahaban keke azigblego sonkalu kaguka orofo yenko susum nyuma pade Togbe ahaban keke yenko emfa ya hawina enko dano woso obayifo enuti no bre susum asem obekwa akokon agiajo afijazi akwantepo so usu besi obomfa hospital junction enko dano baba befawo 0244484747 0244484747 brukutu bemansu ensu ani brukutu wabo adwumadie enya asem keto akra ho na aso yasene odofo aponto ni abadin tuo no nyina eye brukutu yenko ne yenko pebi oba pemfo ntimi no brukutu sa na oni fie du nwotwe brukutu onka ho 0244620294 0244620294 brukutu eye bemansu Lawson beverages wofraw na ensa wodi abadwa so eye Lawson heba Lawson beverages no nensa wodi abadwa so no wodi do my capsule do my bitters abadwa so manfo from do my bitters no enya asem keto akra ponto ni abadin to no abrochefo no nyina agyatum etu yade ase ema bema onwoma bi msum etumi ayeyere enu tiama bema no ani da so pa 0242133577 0242133577 Lawson wofraw biade odofo enu ane club yenkope club bi enu bi ya ponto ni abadin to na yiyo no nyina no eye club bi unifie du nwotwemfo asem kosto oba pemfo untumi enom club bi yemfa course ba ku mienu bi ye bre no abitie papa enya asem keto akora hello Oforisuo bemei yei bema ye bre no ti yanko anim amanfo we SK Bolas nyamene hene wade nyina we do wo ase coffee crew you made a better mase no futu so am diamaye papa kaka make a change nyamema no say awale contract awale yadamfo edini dembia no oba ti oba baka so to bia no manensho e made yancheso isa take polita oso do so no ya manenko because so be power obi power sangre wa ko di oba ye wi anso akọ no adua wi ene ke ni foto nti hwede chima o se to waye no odi kwasem yamie ni na ho oba no ya e mansan e wi ase Oforisuo oye SK Bolas menya menyaduma oboase no okay hello baby afrefre udin adandini frefre of Panipa yeti o bẹ́ẹ̀ wọ́n yẹ gbọ́ nípa mo ní fún ẹ̀jẹ̀ ìtọ́kùn ní tèmi tí mo sọ. ẹ̀yà àṣẹmú. wọ́n yẹ sọ fún wọ́n yẹ wùdí ni ọ̀sẹ̀ ni ilé ti lọ wọ́n yẹ sọ ní pàpàpàpàpàpàpà. mẹsẹ̀ yankupọ̀ sọ yìí pé wọ́n bá ní nǹkan ìdí yankupọ̀ wọ́n bá ní tìjẹ́ ìjàkà náà nọ yankupọ̀ wọ́n jàkà náà nọ wọ́n máa ń kọ́ tó fún pa wọ́n bá ní tì ọ̀yẹ́ wùdí bí pàpàpàpà. ọmọ ẹ̀dẹ́ ẹ̀ kọ́ sí ẹ̀sìn ní ìyàwó ti máa jọ ẹ̀já mi ẹ̀jẹ̀ mi náà ń tẹ̀lé bí fún ọ̀gbọ́n máa jọ tù ẹ̀ okay hello ayasem papa tie ben wo be boni benko
eno obey waye boni beya de be boni nipa into fanche no hello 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 Aro mi kata sa tanta tu no fe. Yenti okoba. Oso funu de. Ni efunu de yiu. Kampana to abonto fa kai mi de so. No mo nsino. Na oba ne koma doctor fo no. Ni fi ni kan bakama. Na nka omu nti ni. Na okofa atrentem pa na betu na buti azu. So dem ba ko ka sa ze. Wo ba no. Me dan de de obi o. O mo jani. Yes. Mo pa mo folo wa bonti no ba ne mo kura ni pa wa nya menka mo ni ma ram de bia ma bo ma ba so pa nya men ni am wa no okay hello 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 baby afre udi Asem me de hanam free ku fiase Yenti oba wa ha ade abe mane de wanya de kura e boni kasi pa tinyango okay hello hello na se me pe Dr. Dawu number hello ayo yan kon yan fan chakase yan commande hia ewo manso asaman omo fa dwumadi we ni agoro omo bi dem hu sisia na information no ba say no hello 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 otimenka hello otimenka good evening majo so yanko yanim wa dwen kire ne say okay hani adu ofre no enyina ebesie na yesode akọ no Apostle Continuation Church anoma agye patase ho na omufiri ba senior pastor Stephen Odru